Yo, that was a new Aquania with the Amami. I'm saying, the Dican, a Trimupa, a war a battle, the Jaffy, the far a battle on Jaffy, the girl a battle, one mammy, me educated public in 1 minute. If you are a battle, it says, you have no opportunity, said Branada Casa. Yeka abatwa ya mau opportunity say also for Hushim. Yeka abatwa yes also contribute. Right. Yeka abatwa yes also wana umai enkoso. Yeka abatwa yes one kasa blana be you nipa nti da bia yes to abano. Yedi tuno obi enkuku tumi ni nku amfa. Wanka eka bebe ya ye boya enipa ebese ebetu abai. The Assemblyman, easy to me, appointed Pensiomo, near Domo, Abidraho. Now, a banisa, your more opportunity to also be one of my cabby. Don't you say, you die about to know about to do not you would be a matter say, the democracy and answer cabinaming cabino. Now, what they have at Bafon. They say, Nipano and Fabitia, and say, I am some. Right. Because you knew one, you say Nipano and no one about one of you. The Nipano say, Votuana, you vote too. The source of say, your research, near Shishim, you would people are avoiding voting. The voting on Faso, and this woman, man say, the lesson member, 90.7 FM. Okay. Mr. Duncan, Mimisa will say, "O share a year assembly ba ya yeto, ene ayonkofa be ne da ene yempuntu a yepe ewo yenkurumu no entem." Yo, I'm saying two-face. All right. Go for Akopri. It means there is no voice, there is no participating, there is no case. You need nipa. Into me, be to me, boy, nipa, don't know. But I could do what you have. By it is on your skillful new share. What you will say, will put to a year. Emma. Into one went to your back. No, I'm a Punjaba. You see, a look a woman in Puntu, December, and the two for the dear assembly, men also take the entire or tea assembly for the day. I say, the dear was there, the media be compatibility. You see, Sanema, you know, a woman assembly in Puntu, a Nipa and Kofo. But an assembly man, a Nipano for only teachers. You nipa ubi you nipa ya so be to me aye djuma no e fa no ko asende no nti when nipa sa to bia. Right. Yewo national elections ewo ye man mu bi to say yeto presidential, yeto parliamentary and yeto district level elections. In all fairness, say Ghana for abatoɔ bi wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ yɛma yɛ ahoɔden paa yɛde yɛ bibia ekogu so a ɛyɛ abatoɔ mmiɛnsa mabodin emu deɛ wɔ hia. Sɛ me kapa kyerɛ fu anka mɛka no sɛ uta abatoɔ bi ɛdu mpuntuo bɛba ɛdu nkosoɔ bɛba amanka abɛyɛ ɔma to district level election ase kyerɛ sɛ one wobɛto aba ama president ɔbɛtena akra wobɛwunu baako pɛ ɔbɛyɛ campaign a wunu bi one wobɛto aba ama MP woto aba ni wie ya no no so kɔtena parliament yɛmbreki ya wunu wa ha na bato a woto na wa no leader na wotu so no wotimi kɔ n'anim etimi kyerɛ wadwen sɛ saa yi ɛdan ya musi wa ha yi akyea nti wokɔ DC anim a kase kyerɛ no ɛyɛ abato yɛ abato a ɛma woyɛ involving ɛma kabi ma minka bi amanmuo no wahu wɔn so no wotimi ka bi a wobɛn wokasa ɛyɛ nti so mo neglect saa abato yɛ ɛyɛ district assembly election no be penimpu
impuntu pa e won e blog ma e be ye me wanwa e te say yi o assemblyman no no nim problems I wo o community nim e no se mi jira nti say wonya assemblyman papa man santi sa asem say wonya assemblyman papa no betra so a di ayi say NDC na beba wo MPP na beba wo umbete mu de nkoso ba dia ba eba ho all say you have anything the wonya assemblyman papa de tena we go na so a say NDC na beba wo say MPP na beba wo say ina na beba wo umpuntu de ba because DC bia abana yezuma because assembly no e non-partisan. Right. And Mr. Duncan, Usha, technically speaking, Emrashe Bedafo enye development agents. Omo ye lawmakers. Some way, somehow, omo timbo development there, that is fine. But, yede ya hondi nyina ko jina sa abato no so. Ena, ye ya dwene ya hondi free. Abato anka ebe ma ye direct development no, ye ya dwene free so. Ye wia na yesen atwa ye hone ya beka se ya to aba bre ye nya hwe ye hunu bibia emfiri mu. Are we our own enemies ana? So I'm saying we didn't say I was saying infiltrate to me confirm. I said we can obi nti abato onim ye nresi ye no ntia papa. You say a serious issue. And stakeholders, opinion leaders, parliamentarians, who be often and to ever whatever the pushes assemblyman or Niska, what I say, me baba son, me mighty publicity, yet the man on Nkoranza. And the good one can say, before me, all opinion leaders, and your way, again. This is a young Muswaba yet to Nintino, almost all family. Nipano, almost Yaniama out of ignorance. And then we say, you busu, na ye say, ye are mambo, yes, right. Because they are all to about mamma or present, or no strategically, no planning or planning my gun. The wood to the man MPR or Coshembra, who did you see, and then we develop a currency, a monthful answer concept, Yassi. Right. Again, Mr. Duncan, earlier, Okan say, I was say a research. Na ye hunu the reasons why ama a party ne niama bebre turn out ne keka oni nyina call form no. But then me pese me bisa say ye research ne there, but from your own observation Obeka say over the years, nipa yayi womo say assembly members no. Womo de ye ebetumi aye a contributing factor say bia. Womo nya adwuma ne mane nso omanfo ani enti eduru hokra amanfo ni ahokeka say ye be soro akwakoto aba no. Candidate over the years as members over the years yayi womo no. Womo ade ye betumi aye contributory factor. True. I remember me can say, since I would turn up a low. The best candidate ever represented. Therefore, the case will be this. What you say? One over the years, no, Nipa take a battle over the years, no, it could be said, almost selected, almost in the air. No more trouble say, yes, to Abama now. Say, Obia can be Jama in the assembly, maybe or but the first say, Obia, not as I have tried. I know they did not call you. If you are more for Ankasate, assemblyman, Abana say, no more for 2 years. Says the Sunday, Papa, yes, you Papa, and then Rameka will feed you to say, assemblyman concept in the Quran. I will say, yes, now, I told the dear,
omo Russia na ye de mom fiti afi na o say ye sha afi di omo motorbike no ye de be mom because assemblyman no bre unlike NPA odu ya man car so ye de be until mo no fa ye de be adwuma assemblyman o fe impotemu bebre so into be sha no kura no ni bicycle oni moto oni car wahu ye nsanso ntua nika omo kwa ye say MP oko adori say MP nti omo kwa ye no e na adwuma nso onya fifim nti e be si na adwuma kura no kwatimi aye nti aye two face I was say there was a sort of nankata no yeshemu ye na e also yes as ye pie sika bi ye be e mo no mo yes ye moto bag na yi a ye twen wantimi anye adwuma na ane e ama no temfa ma no no ye nso so betimi aye adwuma na o ti di America na se ama ye 4 years no ye ma assemblyman motorbike anaka assemblyman ni bedu ya no ye man the car ye man of car motor according to assembly na wodin no fancy say so be ye adwuma no nemo oye adwuma no wanye adwuma no infi na edu amama ne Russia unze honso ato sen kakra nti o say policy ne so ye hwem na ye traffic nti na me call for a research because both side assemblyman ne bre nti me ye na adwuma na amanfo no so enyi ni papa emo nkojira ma assembly no na assemblyman no so ko assembly ho a onim de obetimi aye nti otete ho gotu a na mbere aso no abefie but I'm calling for a strong vote no omo bre right MP ko ya wakotro office oni nam Nkoranza oni nam nti onim nsa onko ba bia right even ahead of say ye be dwen ho kra say ye be ye bia research Adea finding some solutions no say see ye dia na ye betumi aye as stakeholders na ye betumi ahwepo amount for interest ama aba assembly elections no mo let me say ade betumi aye kan sensitization e was say gu so bodawulu ne trama for no here e was say stakeholders in aye involved enye dedication enye the known education institution obia ye involved concept na nkasa no ye ti ase ye ti ni atra man for no mati ase em say no na di kan ti e di ya e be boana assembly abano aya kono na man for to eguso because enu ni here na matter there they will see that na foundation ya e fa woni nchenchi ya de be boso ebu egu assemblyman no enu ni the foundation of development on point to assassin nyina ye this unit committee ni assemblyman nti enu we nsi ya na president be transfer if I saw be be ba ma right yo yera Duncan anope ma ye na wasene nkoma a one ye die yo me so me da Sompa 90.7 say nfe kira me chire o mate o mo so be ka tumunia na o man Ghana afane kama pe fra me ma obia Africa pa e wa advance nyamema afepa nkometo ye na aberebia abusuafo ene a otiye eye Era Richard Duncan okọ Nkoranza North a ono eno ye NCC adwuma no pani ewo ho eno ye no kotwe nkomo enora assembly ba ye to ye no nipa opie so okoto aba no na ahokeka no ewo fompa ewo ho enom na wo hwe abakosem kakra
eba ne tibo na obebo bi eba ne ntade da nkwada no be hye bi woni gidie nti wanka ame anope me no kan gidie asem na o ne one me gidie be ye pe no wuhunia ebeye awurade be connect awurade be tu kunu nsam pofrem na obenya biribi akita na ode aba efie ama ahoto anije ne asondwe aba sanse anano Bible can say so binya oyere a onya adepa onya onyankopon anim so ado sa adom no beso kunu so ne nsa no adwuma beyeye na obehwe ama bibia kan ti menya ya wade na nsa to bo ase what I say yenum so na yentwen ofe na eye den yara abrabo ebesesa enye saada o enye saada wanhwe ye da na obekọ no a be ma no han be hre obeye wadwen se bia wo san ya ba bia sabran so na aye too late twen kakra ans otwen yo na otwen so e den nipadua we empe otwen nipadua we ntime ntwen adbiribi na so obenya adagye na watwen Moses etwen 40 days Jesus etwen 40 days by the time I opia bontene ya nimunyam so eto da bi esa wotwen nipadua we be kan kire say you cannot wait but anope I am telling you say you can wait what you say enti ema abamuno emu ansa menya ye adwuma no na obi nim adechi mu ase the maestro atnase ewa ha eno anope agudie mu nsam ne bre aso tip of sports yenhwe ni nyina engu ho kakra ye pem so kwa awie ya no na afi ye ba ya de aka nyina betros maestro good morning legend morning na apomo nyame adom ne mpaibo ye de nyame ase weda no na ha na ye be nde be ye dri de sa na ye be fam kakra nyame be hwe ye ai si fo me o say itimi hwe amaria wa chi no ho ase o weda ne esi na nyama bi fam ebo apa by all means ba legend say bia yi kama nyame adom ade nya chi de wa hwa ye che nra okay and that's all you see etu da bia wan kasa chechewre na hye wo ho den se edu ne eden kra at least ye da nora na obi ansore biem and the fact that say wasore no kra no enumpo an indication say there is hope. Yes. There is light at the end of the tunnel. Yes. Yanum so ntwen ope na eheden yara enkunim ebeba. Enti maestro na ede na eba agudie mu nsem legend no pay me yentia Ghana yentia Nkoranza mai na yentia obibia otie Sompa no pay right na nsem pi eba wonim se no yade se the CAF Champions League matches eba so yere ho nsem eba na no pay score lines ahodo epie mu no yensa kan yere eba ewo dwumadi no so ne yebewuram na che se CAF Champions League no one match ebeto dwa ho Ghana interest ho ye pa mediema ekwa akopim ewo younger home eno ye young Africans na wo mo ne yomo edi abo ani yede ho nsem eba na no pay eno achi Adea say other stories and so pop up you be ram near the home some but no copy Carabao Cup matches eba so La Liga matches eba so clubs in any place ni be a records be a dear home seminar eba na no pay e wodumadi no so legend right master me na was na inja bre no ma na fefa ensam ni nyina egu form ye ba sisi a feel the magic in the air Yaching, not Yansa Mo Bibia Kwaba and Famra Jumadia Yatune, the tip of sports, latest, well updated stories, no, any Atanas and Nano Pay, Honsem, and so 8 me about Nano Pay, Ewo Jumadian Sonabi Piano, and so at me Ayakama, the continent of Africa, and I just said the CAF Champions League and Ra, it be echoes, Yadi Honsem Eba, and watching the CAF Confederations Cup, no, matches no 8 me Atua, so a Honsem Elfijama, and watch it, Yabetias in other stories are poppy up, no, yet me at Honsem, and so at me Abba, Ewo
dwumadie no so na bibia atimi aye kama e wo hon man production team no very very solid and now unity airboa Sasuna Brantia and Jean Edi Papa Ike systematic Adaroma Sompa TV on YouTube, Sompa 90.7 FM on Facebook, Yeraho Nano Pina latest one updated stories no yet me Edim Fonini Nano and so etimi Edia Guho, Ewo Jumajino Snabi Piano, and so etimi Aye Kama. Shannon Socia Tanasi, I just announced so about Paimonia Sorin Kunyaso, not Diaka training and a legend, or Owoahene Acheampong, and so etimi Edia Ba, Ewo Jumadino Sna quickly. Yemram not just the CAF Champions League and Ra matches I would do a J Penny and sweat me to Jano, Yemfan Tuja, and Ray Adeso Kupimo Dr. Omayani at the Democratic Republic of Congo, or Club on the Team at TP Mazembe, at Watanami, Emma Club on the Team, and so at Ngadua, Womo Antimi and Sierra Braca, Pillamens FC, Etmitinafi, Emma Mamaloni Sound, the second and in a Canabako, and Yadeso Timi Sierra Braca, Simba Football Club, at Nomayani Team at Tanzania, at Watanami, Emma Club on the Team, and so Raja Casablanca, Womo Entimi and Sierra Braca, Sek Mimosa, Etwatanami Mienza, Emma T.S. Galazi from South Africa, Omo Enso Entimi and Sierra Braca, Club on the Didi Pedro Atletico, Etmitinafi, Ewa Mea Didi Angola, Womo Entimi and Tuatana, Esperance de Tunis, Womo Enso Entimi and Tuatana, Ewa Sa Game, Alali On-Demand Game, no, Woman Etwal di Sahel, Womo Etmitro Mea Didi Edi Sudan, Ebo 1-1 Shannon Son, Se CR Belouizdad, any Ali game, no, due to Club World Cup, and ya the SSR game, no, and so Etimi Eba. So yentin sim other stories mum na yemfan tuja na nim said na ya dey say the CAF Champions League matches ne bi enso betimi akoso na ne matches a etimi atoja no say na hihye no esietie Future FC ebetimi ateno mo ya ne tin ere Egypt na chese mo etimi atwen USM OGS na bibia etimi aye kamasha no so say game no 4:00 PM and as game no etimi atoja ne mo one standing game or the CAF Champions League betimi abaso Young Africans ebetimi atena fi no mo ne Mediama Sporting Club enso etimi ediaboani we a game a bit me to 1 PM or the CAF Champions League and watch it you ram El Confederations Cup now other matches Basso a Adea Super Sport United Ebo Al Hilal not just a club on the team and so a Sagaranda Esperance at me about El Zamalek and a game back with bit me to El Group B and watch club and the Academy Soa at me Abu Salam not just a club on the Dreams FC one more at me at my Concro Ganem no match a club on the team at the Academica Lobito we a game back with me to Jashan so says game we know Mediama Timmy Rameko we need 2-3-2 ewa away and then one more person bet me another win ewo krum hanum say na bi piano and so etimi aye kama Ediama Mediama Sporting Club and watch club and did the Club African of Northern Africa one more and so bet me atwen club and did the Rivers United not just a club on the team and so the RS Bekeni wo matimi atwen Naros FC and watch club and did the Stade Malien from Burkina Faso one more ebetimi atwen club on the team and so the Shakini United we nyina a game sahudwa toja or the CAF Champions League and the CAF Confederations Cup no na no pia dia honsem no and so etimi atuja na yenko pie mo me the team e Burkina Faso omo ex footballer panyempa the team and so Aristo boost abrante no etimi abo adwuma me no kase okopie ma abrante no ba be academy bia omo the team and so the Burkina Faso nanra wotimi the academy no kopiem e Germany na reporter me say kan na no pay and he said ne academy no kopie mo no wo mo atimi ene club on the team and so the men so 5 atimi akọ partnership a efri na yi kwa ya desa Abrantia on the team and so the Bonds Abrantia no ya desa club and the men's 05 and betimi sponsor the team no say koba jersey football boot ahodo any other football equipments are men so 5 for and betimi and so the equipments no atimi ede akomo and update eba yere ho nsem no etimi atoja na no pay wo join show na was Sompa 90.7 FM on Facebook wo be sampa panyimpa no in the squad no and so that screen so team sampan hye no koye edema club no na eno achi ukopiema ene panyimpa ne din Eric shooting panyin na din komo na legend muntie ne Ghana fo na ye kola Cote d'Ivoire yam say ye kwaje trophy na bani o se masa muntum na wo se hwe shooting we asa breaker and to ye Ghana ni am say you akuma film say Ghana ye kola Cote d'Ivoire no ye kwaje afcon na ba shooting si asem ne atia wo se hwe club bia na o mai bia no ma afcon ye a okono e woni trim say okwa akwaje ubia ekwa akoyere ne ho eno de panyimpa ne din enso Shooting wore etuja eno ti Ghana for muntum atwim se yam se mo kwaje afcon trophy na februta wodwani show na Sompa 90.7 FM a wotim sampa trophy no gold pa ena eti yire masa yenu bi mu yani ti ye die legend pato de onya bi hwe ye on the last time Ghana eji afcon onya bi hwe ye wan hu bi
Hey, okay. Okay. And yeah, paying you see almost by 40 years ni and yeah, they say disposable cap crown. Ghana yet me at TV and until Ghana you're minimum. Kishuti and Yadi Atumanim was him tumuna. Say yam said Ghana Yakwako J. Afcon dia and Yentumuna. And no, the head coach, Edma the senior soccer team of Ghana, Panimpano and Sweri Air Tuja, Ewo Jumadiano so not Shannon Son. Update time in second is a branch and team. Eddie Abedina go tete officially. Namia Tuma, a branch and sign. Eddie Babiani Go Stars deal a dinner or twasso, not just wait me a boy, Juma, and Swediama club and team. And so by Biani Gold Stars, our dance park into officially a branch and a bona fide property. Eddie Ama by Biani Gold Stars, Bobo Kuno, not Shannon so Ghana near branch and team. And so the Clifford Abuaje, a tear for back in year way back 2013. Aqua Wokai under 29, a couple of Pogamo, Esquad, no Yaya Sono Gumo, not Clifford Abuaju, and so Jinamedi my Ghana, the lives of a branch and Didi Ebenezer, Seframo squad, no, I see a lot of Bremen, and I'm a part of that squad. Ghana, your call, you know, your cut so a third position, LA under 20 World Cup, no. Now, a branch away up the time in second, and say, yes, Kuntu here in China, boy na nya crowd say Osia bounce back to Ghana na waba be boy one so ko ram e wo Mexico e ko boy djuma hodom ne adia ene boy no enso e ba park na chese waba be pim all the GPL no na watimi be boy djuma na diamete ene say abrante ne papa ene ye current club ya Kumasi Asante Kotoko wo assistant manager enti ne no e likely say Clifford Abuaje wo betimi adwen ne club ya Kumasi Asante Kotoko eno e update eba yeri ho nsem no etimi atudwa na ukopiem e wo Wafa Football Club wo mu goalkeeper abrante ane din enso a Sambi Aqua, Bueno Diametin is on the house of folk, a training, a likely, some point of Ebetimia Journey Club on the team, and so a house of folk, and no a update a dear Honsemno, and so 8 me atuja, na national under 15. Menoka say omri omo squad na babonten artist omo behwe no my screening na hojo enso national under 15 unim say Ghana ye under 15 na wo my we mu na enso omo nsem na ya na enta ma second batch no ade say ne enche justify no ebetimi akoso na chese ne o matimi aso ne so menoka say list no ababonten head coach behwe na chese watimi ayibia frame na chese watimi enso ere akwakob represent my concro Ghana update eba na no pe de honsem no enso etimi atuja on this note no yemfa afisem nansi na ye nine home right pa ye tiesim na ye rem ewa amanone ha e Sompa 90.7 FM ye basisia Sompa Sports. Are you ready? Wrestling fans, are you ready? Let's get ready to rumble! Right here, Ramna latest. I hold you another pay from man for close to Ebano. Yet me area hon several and so to me atuja. Ewo Jumatino Sona be to me Ayakama. National Sanra, Uko Pimo the continent of Europa. A just matches a hojo and so to me etuja. Na matches a hojo to Jano. Say na Nancy and so yet elsewhere. Our La Liga Santander. A just a Rayo Vallecano Tenafi. Emma Valencia and Nina Canabacu. When to me and Sierra Braca. Atletico Madrid na Wanda Metropolitano Sports Stadium. And a club on a Dean Eddie Hartefi. It me ball 3-3. And watch club and did a Granada Tanafi, Emma club and team and Sadia, Econan Academy and San Emma went to me and Simua da Braca and watch all the German Bundesliga matches a Hudo Tuja, where Bremen to Atlanta RB Leipzig Ketimite Sakan, our second Junano, or many club and did Borussia Dortmund, any man so 5 game no, and sweat me and day 1-1, TSG of him, and a club and a team edit downstart game no, and sweat me and did 3-3, Upo Modena Copium, also the German Bundesliga, and I update and run Joe, and sweat me Pabontin and watch it, FIFA Club World Cup no Jumadian go so ekoso enre ya de quarter final two no etimi etoja club on the Dean and so the Manchester City wo mutimi bomodin eti Red Dynamos and na ne o economy ensa wo mantimi ensia da braka me no ka say Man City etimi ram the grand finale wo mo etimi akọ compete with club on the Dean from Enaisi not just o makohe so betimi the club World Cup no etimi DSC o mo na so for now the state is set nyame ya aduma on Saturday ya DSC be witness the finish and the panache of the FIFA Club World Cup and no from Enaisi and the club on the team as well Manchester City yeri ho nsem no to Jan Nano pay yantensim ewo EFL Cup no matches a hudu to ja ewo England Danra Everton to Atlanta Parko Emma Fulham wo mo ensu etimi take no on penalties Fulham e de buko mu take it omuram to the next stage of the competition na bibia etimi aye come and watch Port Villa Boboku no wo mo ensu etimi ebomodin etena fie Emma Chelsea club and the Middlesbrough and an economy ensa when timi ensiara braka and watch Chelsea the Blues etena fie Newcastle to Chadekane na
nanso abrante a ne din de Mikhailo Modric wono enso etimi bomodin etimi benya equalizer on penalties no Chelsea etimi hye mako 9 ema club ne din enso de Newcastle etimi hye mienu nti Chelsea enso etimi ram into the semi-final of the EFL Cup update a ebe de ho nsem no etimi atoja elsewhere. Italy, just a Coppa Italia matches ahodo, and so to me Ebaso, club and team at Napoli. What a shocking result! Napoli Bobo to me bombarding Etnafie, Wanda Metropolitano Sports Stadium, Emma club and did it Frosinone, and I need a Kanama Kumako 9, and just Napoli, and so to me Sierra Braca, no update at Epa, Yeria Hunsamo 8 Mia Tuja, not Yentin no matches ahodo, and so bet me Abaso, elsewhere La Liga Santander, matches ahodo Eto Jano, Sena Seno Esiatie, FC Barcelona, Etna Spotify Cam New. No match in UD Almeria, Atletico Club de Bilbao, Ebetimi Atenafi, Basque, no match in Club and the Dean, and Swedi Las Palmas, and Wachi, Villarreal Bobo, and Elba Celta de Vigo, when you matches Ahudua Etoja, La Liga Santander, Dia Honsemno, and Swetimi Atuja, Jumatian Sushanon, say elsewhere the German Bundesliga, matches Ahudua Basu, FC Union Berlin, Wamoba FC Cologne, Bayern of Leverkusen, Ebetimi Bohum, Eintracht Frankfurt, Etimi Atenafi, no match in Borussia Mönchengladbach, and Wachi, Club and the Dean, Eddie Stuttgart. Elba Osberg, not just a club on the team, and so Wolfsburg, Bobo, Konatimiatana, Volkswagen Arena, no match in FC by Munich, when you know matches Ahudua, Etimiato Jaw, the German Bundesliga, Yeria Hunsam Etuja, Yentin Sim, friendly Sampenenum, Nayam Fair Hunsam Emran Nano Pai, Jumadian, so Shannon, so say, dear French Luke Sampeneno, matches Ahudua Betimiabaso, na matches Ahudua Ebasono, Sena Shishano ACT, dear club on the team, at the start the Brest, Wamo Bolorient, Bobo Kuno, Clement Fort, Elbo Renes, Olympic Lyon, Ebetimiabo FC 90s, Club and Didi Montpellier, Ebolez, Olympique Marseille, OGC Nice, Ebolens Bobokuno, Paris Saint-Germain, Ebetimiabo Ment, not just a club on the team, Eddie Reims, Etimiabo Le Havre, Strasbourg, Ebol Lille Metropole, not just a club on the team, Eddie Toulouse, Etimiabo AS Monaco, where a matches Ahudua, Etimiatoja, El Frank Champagne, Minanumei, I fear and to a cramo, and so Betimia and Yamashan, so say I just EFL Cup matches Ahudo, and so Betimia Basunyamia Dumane, I just Liverpool, Ebo West Ham United and watch Coppa Italia game run of 16. One game ever to Miatoja, Inter Milan, led by Papanimpani team, and so Eddie Simeone Inzaghi, Wamo 8 Miatina Stadio Giuseppe Mianza, no match Miato club on the team, and so Eddie Bologna, where a matches Ahudua, 8 Miatoja, Eddie Honsemno, Air to Janano Pay, Ewo Jumadian so, not Yentin Sima, not Tidbit Ahudua, a free clubs in any place, Nakati Ebano. Young fan to ja. Now update I mean second and nano pay and it's our branch and did Bernardo Silva. We couldn't come on. Now Shannon so Bernardo Silva see fan to ja. Saudi Pro League, or see investment, was say Amana very improvement power. And it's me about Saudi Arabia Pro League, Now you besides a chairman. Now Cranu bet me a quack PM. Now I could page man was one for now, dear. Will concentrate at the club on the Dean Eddie Man City. Now be beer to me. I come a nemum. Dati biano. Be beer a possible. Be beer bet me a see. No a update. No, and swear it to jar. Now, Shannon so Branty and did Benjamin Mendy. With himself, that's our Branty and free prison by, Not just a only statement about Bontain, and it's a Man City Deneka. One more no for the very first time. What me an experience are, what me could our prison. Now, Benjamin Mendy see from to was here or call prison, no, not every day, or spending almost £4 million a day. Nina said, or sabi. A man for which you're more prison hall, and into your head over 12 Gianni, Edia may be where you was here do by beer, sabi with me soon, and so prison hall nemum, who say yes, it was so soon, dear, not just so sense who be was here man a boy, a man who the value of money, sabi in Fasu was castle, Benjamin Mendy say, and they prison or coy, a man who sad your money be, and so El Honum, and the boy, and so it's me Eddie Tuja, and so El Honum. Now, you're not home right better to our story, so you're damn what is here. Are you ready? Wrestling fans, are you ready? Let's get ready to rumble! TM to us not just an update, young so and family at TFL was Sompa 90.7 FM National so Antoine El Pip Griezmann winning soccer club on the team Adea Atletico Madrid Woma Bako Sema adjacent near Brantiano and sweat me a joint all-time top scorer and then a record Nikita Panimpani team and sweat Luis Aragones one and a Kitasa record 173 goals and Otimisha Dema club on the team and sweat the Atletico Madrid Menokasa Brantiano did Antoine El Pip Griezmann and Ra go now boy etimi boy wetimi equals
sa record na wo hwe so betimi the next goal be a branch and din e Antoine El Pip Griezmann betimi anya e de ama club and din de Atletico Madrid no boy no betimi abomoten na tse so abaye all time top scorer na bibia timi aye kama e de ama Atletico Madrid bobo no na hye no so Nuno Espirito Santo panyimpa no update amenseka eni so okopiema club and din de Nottingham Forest wo mu head coach panyimpa din e Steve Cooper panyimpa no beto dwase yetimi awori nkonsa na update epa eni se ne panyimpa no di Nuno Espirito Santo ene ya likely so betimi succeed panyimpa no din enso e Steve Cooper eno e kakre from epa yere ho nsem no etimi atuja na yentinsim o Champions League in sense mo now ni say most a run of 16 exist clubs ahodo a ne omunya ram run 16 na chese yetimi ayi o mafrim no Arsenal na hua din kan run 16 no 9 times ene yi Arsenal edina free Champions League run 16 mo and what FC Porto etoso mienu with 8 times and ono nso yetimi ayi na free e run of 16 and what Real Madrid etoso makoma miensa one also 8 times and what chese Champions League history no yetimi ayi Madrid free e run of 16 Chelsea etoso 9 6 times and what chese Chelsea so no ubo rama yetimi ayi na free e run of 16 Juventus the old ladies of Serie A and so bomodin etoso enum one also 6 times and Olympic Lyon and so 6 times and no update free Champions League no and so epa edi honsem etimi atuja na opta edin sembia babontin na opta si emfantuja was a Champions League the clubs no marama run of system no 8 clubs are likely so betimi ade Champions League no o mamu percentage wise so join show na was Sompa 90.7 FM on Facebook Sompa TV on YouTube was in Man City our 27% chance so betimi retain the title no at the same time no club and the Real Madrid and so 15% chances so betimi win Champions League no club and the FC Bayern Munich etimi bomade tosumiensa with 12% chance so mo enso betimi the Champions League no Arsenal our 9% chance Inter Milan our 7% chance Atletico Madrid our 6% chance and what Borussia Dortmund our 4% chance and a club and the Paris Saint-Germain and so 4% chances say you know Champions League no betimi age edi asio mo na so according to Opta and no update Opta edi eba bonten and now no pay with Jumadie no so a yeri ho nsem no enso etimi atuja na se no said the last time Inter Milan about Spanish opposition our Champions League run of 16 no na diaka history under Jose Felix Santos Moreno and no update eba yenim se record betimi repeat and na se ne record no ye betimi ase ne bre and nkrabia ne betimi atre and so on national so makajro se FIFA Club World Cup no the stage is set for the grand finale the finish and the panache of the FIFA Club World Cup no ade se yenya Man City or the pan ultimate no and watch club on the gene and the Fluminense from Brazil womo enso etimi ramom ne club on the gene and Man City energy airport ni na bibia etimi kama nyame adma Friday and finals no Jumate no enso etimi abaso e wo bi man so Saudi Arabia na bibia etimi ayakama na Tibo Koto akasa Koto ase yamfantuja woso no anhwa na chese Euros 2024 no enya de so no Koto a wo betimi akobi eno eyenkoma boy no enso ere etuja was in the only European competition na otimi abobi no the UEFA Champions League nemo Euros 2024 no tie enya de so betimi guarantee so betimi akọ na chese wetimi akọ akobobi due to the injury situation and a boy no ere sansem no etimi atuja na Gary Neville akasa was in the obomodian na chese obon continent na so hwe nei EPL no mu a club likely so betimi compete club on the Man City no club on the enso the Arsenal and no the Gary Neville tuja wo Jumadie so say Arsenal the only club wo betimi compete club on the enso Manchester City national so brantia the Thomas Muller officially wetimi abomodin enso renew the contract no the club on the Are you ready? Wrestling fans, are you ready? Let's get ready to rumble! And it's officially I just said Abrantia the team Eddie Thomas Muller wetimi renew the contract na the FC Bayern Munich and so national so Chelsea etimi boadwuma na yenwani show na was Sompa 90.7 FM na enjoy some of the highlights amra etimi call so was Stamford Bridge. Une guerrière, quand on était face à vous au marquage, c'était pas un moment de plaisir pour les adversaires. Quand c'est Amandine Henry, c'est aussi le cas. L'impact physique au milieu de terrain, ce sera certainement une clé pour empêcher ces Barcelonaises de développer leur jeu. Oui, c'est sûr, l'impact physique va être important, montrer que les joueuses... Sompa Sports.
And to wait, some of the highlights and raw. It's me Enzo Etoja, El Stanford Bridge. Now, Team Mauricio Pochettino, Panimparo, Team Sampa, not Nania Papa after Chelsea. And so, me winning penalties on 4-2 on aggregator. Now, Team Sampa Bibia Konkai, the likes of Cole Palmer, Christopher Nkuku, Mikalo Modric, and Brantia Jane, Eddie Conor Gallagher, and it's me Burgma in a professional manner. And so, Chelsea, and no update a by a dear Honsemno, and so a bad nano pay, Jumadiano, so that be piano, and so etimi aye kama. On this note, no, yeren 708 me asi, Hanum say, Nabi piano, and so etimi aye kama legend, or Owoahene Acheampong to Jumadiano, so etimi Ediaman legend, some parts at the end of Jumadiano air basso. Nyami Aduma Saturday. And I just some patch at the end, ye bujana chess, ye mamma kunafo, or much at the Ahudu, no, yet to me and so Adea Akye Mona or don't forget the message about but one funny dear ma. Or boy, I was one to pay. It was a message, last number 84. And he mentioned it, you know, on Kahumra. Aye. The legend, I'll be at my Saturday. Right, Maestro. Bibia very fine. Legend, whether not team. Sabre ko nyina de sa ena ade ba ko ai free sabre ko so ebe ba pa ye kata. Okay. Kata so be chen ko pa because you ma ko. Ti kata no de team be legend, a team. But no pay the legend, you be ko 7 Stone Barbering Saloon. Right. 7 Stone Barbering Saloon. Na yakwa akoyi ti. Na ehono makase obomode na okopim hono ma. Ehono air condition pass ebuyi. And watch DSTV hono ma obo ani akoma. Na twese bibia timi aye kama na training hairstyle bia open no. Eye baby ba ko pe na metima kanfo ama. No one 7 Stone Barbering Saloon. Amele na opesi chawo. California fading, Sakura dreadlocks. Ni nyina de twa bi e wo. No watch hair dyes ahodo. Eye 7 Stone Barbering Saloon. And do any train na no pay. Na bibia no enso timi aye kama hye so. Sam rantie na e hono mo manim tie pa. Obomode na oduru hono ma ko be fa so agije so. Na chese ye afidie na si utiri na ya bomoden akrakra wanim no na utim se ampa ahumka eno ntim kraza do wani HML Osasima ye ben amako healthcare no saso na Chambi Memorial Park no so ena obehunu eye 7 Stone Barbering Saloon eno achi ukwa obekwa akoto director na nkasa 7 Stone na aginam a otwa manfuti kama eno achi raju ebo adwuma bra PM wo munyina ewo fidua mo baroni ene kemechi munyina enso ho no ma wo kwa ampa boys no ebebo modin asiesi na bibia no enso atimi aye kama ediamao ewo 7 Stone Barbering Saloon makacho se Nkoranza wo machi akwan enya irakwan eye Chambi Memorial Park ho ena obehunu 7 Stone Barbering Saloon saso no mbe amako healthcare no obehunu machi akwan ewo ho na otini ya yisiesi na kama eti ama oye nana utimi oye honorable member o mpese obe pia bonti o pese be yutine ofie de mawa bomodena fresh 7 Stone Barbering Saloon ewo 0546 395984 0546 395984 wono ankasa beba fi ho na chese wa be uni mofranity na bibia no enso atimi aye kama edi ama ewo ho mano pai God's way senior high school makacho se baby ba kon do abofra ne ko na chese remedials no akotire no wetwa no once and for all no eye 7 Stone Barbering baby ba ko pe eye God's way senior high school and I do any air train na ro pai na bibia no enso atimi aye kama edi ama ewo ho mtia no pai bomode na hwe God's way senior high school akira kwan ewo Nkoranza adehyeman municipal assembly no akire ho pe na obehunu God's way senior high school makacho se courses ahodo no ye bebre ewo yakati general act business home economics and what visual art general science general greek ni nyina no ye di ho djuma ewo eye God's way senior high school and unto do any atrium your quality and ultra modern facilities ahodo a oba ba bia woda any classroom a wotena se ne a kire wade no wotim sampa hye no ekuna kwan mu ye pa and unto no pay for school authorities no ewo 055 5500276 055 5500276 oba modern afre na yetimi abo na bibia no enso atimi aye kama edi ama on this note no yeren semni is legend Owoahene Acheampong na Adea Akye nyina eto aso edi ama na no pay. Feel the magic in the air. Ahwe bi mpo bebobo. Enti sika kakra wo fa ko ye. E ho niema ani bebre se. Hwe, e bi mpo sa go kan ni mo. An ya te kwa ne hene na bro sana se wo no. E na me hunu se store bi ho na me bowura ho. Eniema ni. Na da you
free niema ni bi ka ho ana. Me pacho da bi obapa. Eniema ekrokro ni wa me ko free you. Nemum Atiko Home Stores niema no bu afunti. Ena ma sika no to ne dodo mu. Atiko Home Store. Oh, omo niema efe dodo. Se ofa niema papa. Enu nti obi a ope fridge, double decker, tabletop and deep freezer. Ice chest ya can call me size bia. Electrical iron, microwave, washing machine, blender, kettle, rice cooker, standing and ceiling fan, modern digital flat screen television see. Every 32 inches, copem size bia open. Na provisions a faster gari, shito, emo, anwa. Local drinks a minerals, any energy drinks beer. Foreign drinks a wine, whiskey, Irish cream, vodka, any dia keka home. Washing powder, any semine beer di dradia sandy siniema. Shampoo papa a frebrochi so ebusu ho. Home appliances, any provisions beer de wubenya bi ho. Atiko store akofa solo machines ibia ba. Water on for. Mechire moto blue, ya mudi bomochi, spray and toast, cashew nut, abrobe, mango, kube, cocoa, anka, any mfudie beer kuyani wudiano. Machine ya wudi best spray no nebua F kra. Atiko Home Store was 0243629295. Atiko Home Store. Tano factory price. Nananom emwaduma nyina frusie die. Na so wonim enkankatese mu denti na isi nkanka hene. Abibire mu ha asoye atumidi abibiduo kasa yade ma yade bobirim dwane. Eye Obo Herbal and Medical Research Center. Obo Herbal for no de. One be expert e wo cardiovascular diseases. Onipa yakoma eda emu no. Ene duro ben a eboa temogya ma nipa kwa no nyina no. Eno ne cardiovascular no. Ena Ghana hanso de Obo Herbal ene ye expert in cardiovascular diseases. Eno nti wuti yade a ayekwa nkoro no. Na wonso wonante kakra bi na wabre na afi wakoma no ebo peri. De bia wo de omogya borso no kosoro. E bia wonso wonan no wasere etimi tutu ne toda yesisirisi da wo de ananse ache. Wo yam timi hyew. Enso na bibia nsie. Afei wo bo ene wo konji etimi twe wo man. Me kire wo se wo ni padua no ba bia ntini ne mogya fa bia de. Akunini na wo ma bibiduro kasa mamu yade nyina adwane. Ene Obo Hebafo. Se wo hu akira kwai e wo sunwa ne krodua mu ha. Wo be hu ye wo Zinco Road. Ye ben Divine Junction. Ye ni Immigration Information Center. Ene di hwani mu. Accra ye wo kasoa. Techiman ana Nkoranza nso. Obo Heba asoye ni bi wo ho. Ubenye enupa bi wo Green Light Pharmacy, Mosaic Pharmacy, Edike Heba Odumase. Ana ba bia eto onu bia. Frey wo 0245 700 248. Ana 0249 761 508. Obo Heba abibiduro kasa. Media Sempabo na obia metie mese se wato plot na wia Adea Akye Ema Alala Construction and Training Center na yensi enwie ne prekomao se ope plot atonso a fre Alala Construction esi edan bia ema ankrankre anase company bia oye steel bending carpentry adwuma plumbing auto tiles painting any biodigester ne nsa no POP ceiling numpo ene kumino Alala Construction esi adan Etono fofofo Alala Construction and Training Center pese obia nyansa no dwumanti ose pickle form ewon Nkoranza Acha FM Fabia FM Dero FM ena Sompa FM Edra Naje FM Tachimai Asta FM anase main office ewon Nkoranza Nation Junction hwa anase no wo Fabia FM opposite Alala Construction and Training Center ede ne ho abo MVTI enunti ensurachiri technical students moya building and construction plumbing anase tile no ubetumi abaye attachment ewo Alala Construction and Training Center yaton plumbing materials to say WC taps basin pipes inches bia ene de akeka for Alala Construction ewo 0540 379381 ana 0249 591700 ana so say 0246 702306 Alala Construction and Training Center se ubesi udan no a freye na yensi enwie ne prekomao. Grace Girls Medical Suppliers no kwase mobedon Nkoranza man eni nkura hodo atwemu ahia nyina ni senti ni se wiase yesoi kra yesoi yare na Grace Girls Medical Suppliers muna mayese bi kokromoti a yetumi sam homopoda na makofa be fomfidie hodo a yede hwehwe nipadua mu etu yare asefiri abrabom mekire fidie hodo a ebo yen we dada setenem emo ye pomidin no ejira brane apomidie so ye adwuma ko nkura bata hodo moda roma mesi bibia kire mu anya do de meka ne se Grace Girls Medical Suppliers wabo waba
or first aid nneɛma ahodoɔ no nyinaa bi ebi te sɛ first aid kit plasters cotton wool mesi mfidie ahodoɔ edi akotene ɛwɔ ayaresa adwuma mu no deɛ wobɛnya no nyinaa bi o Grace Gas Medical Suppliers surgical mask stethoscope oxygen mask eye chart scales blood pressure monitor pregnancy testing kit thermometer resuscitator bandage dropping bottle cane crutch antiseptic ɛne nneɛma ahodoɔ pii abusu sɛ tam Grace Gas Medical Suppliers akyira kwan wɔ Nkoranza edwira kwan no so ɛhɔ Star International School na die nimhwɛ bibia ni afra homatrofo yi 0200 705528 ana 0245 372919 Grace Gas Medical Suppliers apomudi ho nneɛma deɛ wofom na wafom kwan Sompanie enyumunie, sompanie kasia bonie, sompanie osompapanie, sompanie radio nie. Yabo yaba sompa sompa, sompa sompa. What's your Sompa 90.7 FM? What's your Sompa 90.7 FM? What's your Sompa 90.7 FM? Wazeri Onia Mikaka Ushio Onyami Petro Abua Unkuno Wazeri Onia Mikaka Ushio Onyami Petro Abua Unkuno Asinyara Ebebe Umuno Katremio No Ponkwa Bodama Nirana Say Omodem Asinyara Ebebe Umuno Katremio No Ponkwa Bodama Nirana Say Omodem Wazeri Onia Mikaka Ushio Onyami Petro Abua Unkuno Azeri Onia Mazimon Kamushio Onyami Petro Abua Unkuno Adea bia obeye no ewo dia ensunsuanso e de bebro na kai se ponko wabodama ni wura no de omoda kwajo antwi de maestro sima aduasa enan abo anopeya panonso ewo yeda so awatwene yemu se anuano betena asena ebesu aya adwa yese na wotwi ne enedai ye kasa ede afa Emphasodia a was to say obi beye obi adoy. The importance of helping the needy. And no any common and pay yade ebro. Esan say Adea na what you we eye Sompa actually na what you denti and a yashada ye decide you may. Na yesa for sakwanya so asan de suade ya san de increase ye faith ewo nyame asem enti anope muni Pastor Victor Owusu atenase ewo ha Oye General Secretary Edema Local Council of Churches ewo Nkoranza Yepese anope yane no esha ase twen komo kakra na ode yewura twere no mu na yenyina yesua de kakra na yede Kenya ye ho yede ede ya ho den etai botaya Sompa adwuma mpanimfo ede esi wo mani so epese adechie memende ya yebo akunafo eye ade se ye kasai Sompa achade no nipa binom aba abeboa bi wo mo ayade papa yebo wo mo aba so
Amoako City Hospital aboabi Osofo Solo aboabi Evangelist Mercy Kodom ne Nasafo na sorry ma Golden Prayer Ministry omonso aba abeboabi Victory Presby abeboabi Ira Kwaku Apia ewo Nkwaben ononso aba abeboabi a wo nyina de wo momoa aba ewo dwumadi Sompa achede no afi Rose Boatema Amwatema wabeboabi Adobia Selina aboabi Sister Salame Navis Media Akua Regina Yera Jima Johnson Ask God waba abeboabi Sister Brago Janet wabeboabi Sompa achede no edwirafo nso ayade pa Shell Manager Mr. Yata and Mr. Do Fitting Show omo nyina wo edwira omo aba abeboabi Sadia Amidu abeboabi Mr. Ofori aboabi Yonko Dog Bank aboabi Ma Grace abeboabi Sister Afia Anfilo Enterprise waba abeboabi Ma ya Pokuya ono nso abeboabi Amaria Wache Ura ono nso abeboabi anope Amaria ye chia papa Sanso ena Pokudum filling station abeboabi Vibrant Bot Media abeboabi Great Assassin wabeboabi Great Assassin yire Adea Akye ono nso aba abeboa Sompa achede no ena adwoa antwiwa teacher apia nuaba eno ono nso abeboabi abusuafo nkomo aye kane anamo ne nsama aye ka nyina ne seketo bi onso yi bi boa onyame ebeboa uhyira awrade be hyira odoma awrade be enti anope Sompa achede akunafo mobile money number no 0598 559802 na ode wo ho ahyemu se be ya betume aboa na enkomo ne anamonto bebre wo ho nso a yebeka emu asem ede achiro makan no mawie no anopei me topic bi eda yepono so a yepese yedidi nkomo kakra na eto akoma so a wode abọ bra wonkwan na aka nyina na waye enhira yebisa se the importance of helping the needy eno yepese yedi honkomo yehwe no honamfam na yehwe no nyame asem ekwan eso na yedidi nkomo kakra osofo Victor Owusu watena se ewo ha oye General Secretary Edema Local Council of Churches anopei waba abeka ye ho osofo mpacho good morning. Good morning. Na anopei wapomo yankopa ndum yewo ye pa yede nyame ase se anopei apomuden ewo ho enom na wotwe we ye Sompa achede na wotwe eda project a adwuma mpanimfo na de si wo mani so say pese ye boa the needy ewo society no emu but this time the focus no ewo akunafo eso enti yayen hwehwe no nyina awie tera one media no enyina from Kumase to Sunyane to Nkoranza ye na arrangement no say na yaye no nyame ya adoma ochina 21st December akunafo ewu Kumase nyina Sompa FM ewu Kumase akwakoje wo mo achede a tera one media wo edema wo mo na de chie fiada akunafo ewu Sunyane nyina Sompa FM Sunyane night market wa then na de chie memenda na aduru Nkoranza kroduam ha akunafo ewo Nkoranza nyina ye bodwa kese ewo bank ye nim ha na afi ya che akunafo ade ama wo mo de ne obede wo mo bedie de wo mo de bekata wo mo ho ene ne yekeka ho enyina no ye de boa wo mo eno nti ena ye pese ye hwe honamu nipa fam na ye san hwe ni nyame fam emfa so be na wo so se obi beye obi adoye ye be hunu mobroni mmobo 90.7 FM ya to nsa afro wada Roma yasama eda eja eni the importance of giving to the needy. Owoahene nyame hira na onkosoa enkai monoma na adom na hoden enye kese emamo right da bia me kase Sompa eye station
wabase obema nyame adwuma ayefo. Right. If we say Bible can wo Proverbs na say Proverbs 17 say near ode ema mobruhunu ni no ode afema urade. Right. Eninti say obi ebia adwuma na say ode adwuma no ede ya ade a ode bibi eduma urade a na nche nyame adwuma no ye no. Right. Eninti mefa sa kwanya yeso na magina mu say General Secretary ma Local Council of Churches na me the asedamam. Right. In fact, yejuma almost 90% of our works yejuma say nyame nkrofo yejuma sa sorry eno na sompa ye. Right. If you say Bible can wo James says ukọ na ukotu obi na obase ne ho kire no a ni di kan ni say man kan kire ni pakro ni say man ho nyehye wabra woni ade a de beche no na ka say nyame kan ho wabra sani pakro no okofie akobuada eninti most important aspect Kristo Yesu by the reason why Yesu by over the whole of the four gospel Yesu be bo bra sene be ya obekire kwan ya fa so Kristo sum abrabo etie. In fact, you can gospel now if any intertestament, a gospel Kristo be live the practical life of Christianity. Obe body chile nipa ma yeti ase kwan ya fa so ye bobra. And inti the whole of the scriptures no the most important Kristo anu ankasa be bobra ma ye hu ye practically. Ansa na obe wu ama yen ahoden a ye betimi di abobra na ono be bo ye no eye ne waye no all the four gospel. Eno na kire yen kwan a yefa so aye bobra nti meka se nyame nhira mo na onko so ama mo monyam right yanto na se ye ka se bibi ye frɛ bibi se obi eye papa ana ohun moburuhunu ni moba right sani pakro no aye bibi a onyankopɔn ankasa esesenko obeginam. If it's a Bible say, Nema ye wonyina, everything na ye wonyina, no, we are the steward of his manifold blessings. Kese, ni nyamidia ma ye nyina, no, or the ama ye nsa ye nhweso. Na ye hweso ama hifo. Ye hweso ama wona wo mobo. Because Yesu Kristo buy because na ye hia. When we were in need. Nti okay, John 3:16 because for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whoever believe in him will not perish. The thing is mobruhunu eya dia ye nyankopon adwuma. In fact, so okay Proverbs na ye nkan asem bi wo Proverbs no e kan asem a me pese ye kan Proverbs chapter 19. Okay. Na memfanhye ade bi ase na afi ye hu se mobruhunu a ye no ye nye ma ya ankasa mpo ye hu ye ma hwan awurade ye ma awurade nti okan eye mebusem na eti a eye mamini kan enkan Proverbs chapter 19 verse 17 they say giving to the poor is like loaning money to the Lord. Say wudi ade ma awurade no te sene wudi ma unyankopon. Kese ye ka se u loani ade a wudi ade fem obi a pa kire se adekor na wudi ma no wudi ma no na daachi ono asan atua wo. In fact fem ukai Malakaya ade edi ma awurade Malaka chapter 3 verse 6 ne ko say ne eboye ne say ye de ade ma nyankopon anyame di ma ye na onkan nti opo ade a ye hwie nso so ye nyiyim edoso kese yen se me kan ade ama wa me kan from say kese ne nketo me segregate but ade a Bible be can say anywhere a Bible be can say opo me pour I'll pour my blessing. It means say ohwie abra onyiyim na odi maye mane bro ne yede yeweso enti se obi di ade ma awurade a odi fem no kire ne se mreso na so ohia no a onu nyankopon de be mana bro se ne yede obi sa no so. In fact Philippians ne ka say ye nyeso ohwe bibia free en ho na mom odi maye nse be ya ye nkonta be yeden ebe do so ye ka say obi account ebe ye fu a ye pa kire say
ye di si homa dahiada eninti ehu hia ema Kristo ni biara se esese oma mobro hunu ni nti na okan se ne odi ade ma obi especially odi ma mobro hunu ni no odi fema brother o say he will pay you back for your kindness onyankopon e di bema wo mra esim eninti mobro hunu e ya ade a yenye ma yen kasa yen ho apart from the ebenya no physically no spiritually so onyankopon e di mai. In fact Bible can say ya de ade a sika to e di ma awurade a onyankopon maye ni sika ntimi nye den ento. And recently me ni obi shia e na me Bible school kwara na me catch over me ko Bible school na me ko kira de e na me hu say obi ton ade e wo yen old market is the cross e na otie sompa obeka pa me duru ho na o say papa mpacho misra wo ma na mbae mbeduru ho se o misra mpaboa yi me hwa e be call me so mama mpaboa we die no so misra wo me ba boa me na to bi mame na me gina ho na hunhun bi ba me so hambra bo nyina ma ye basa osofu aze bekai enti me duru ha pe me so me yesa me kwa na konkron kan bibi kire me se me nsan machi me se me kire me san se yesen me bisa na pe o se me ba misraw they say the crowd de maba ena ye bonada be ukoda anopa na bonada no nesesenka meko mantimi anko ntu de pe 80 Ghana de mami mpabo a wo se woto ne 80 Ghana mti metu moto na 100 Ghana ono to ne moto no nya de na me de man ho na maame ne bu nkotodwe ena o ka kire me say in fact my saving a life ena me say na say adentia ena o say necessity we wan fa mami a anka. In fact, me di nan mpabona kura ankome. Bisa no me di Bible school me sande mpabona kura sanko. Mpabona ankome. Enti me to wa na makoma ba me mu say adentina me fa ho at that particular time. Na adentina esese me yi money pakro at that particular time. Because say manya say sika na manu a anka ebi anka na yebeto no nye den enye. Enti Bible say ni enti a odi maye no eye because of others. Or the mayen every say ebinimuntia because say onyankopon the mayen no a or the mayen say steward say ye ade no so eninti at any time mpa wo mpodo wonsa ye adwuma nya sika no wo say wanfa ma wo or the man say wo be ye in fact and that is the sense amanfo bebre nya hu ye at any time biara nyame di ade be ma wo na ade no ube fan say ye wan kasa wo de ano you are not onye emma nyankopon ne say nka wo de ade kro be ye no onfa nye because the intense the reason why nyame pe say nka wo be ye sa ade no onye den onye na wanye nso a un deserve say onsa kan ye nyankopon pe say wo ye den wo de ye no no deserve it. And that is the way in fact 7 FM mamen kan 1 Timothy chapter 6 chapter 6 yan kan verse 18 na memfan kan sembi emfan kire right na yen tie ho as a Christo for our main work yen priority ente nyame dia de bia de mayen nyame mfa de mayen because say odwen say ode mayen ankasa na yebedi na yen ankasa ye ho beto yen na ye ho to yen wi a na che say ne esese nyame kasa yen no na ye wi ankasa no. 1 Timothy chapter 6 verse 18. 1 Timothy chapter 6 verse 18. Or say that they do good, Theo, that they do good, that they be rich in good ways, ready to distribute. Right. And at any time, obi ebe nyansika no. Or say obuano who say obeye den. Obeche ready to distribute. Or say onye ye nya wo ho nwuma pafam. In fact yanka is 17 no answer 17 no or say adefo a owo wiase kasa kire won say hanfo na yanka sa kire won adefo a owo wiase adefo a wo wiase kasa kire won say won nwene akokrokosem se wonya sika na
enye ne obehye enye ne obefira enye se nkofo behu on se wo so wo niema nyina wo bi nyina se ne abante no eka na Lucas empa o kan se me kra manya sika bibi nyina awie Herald didi me na afei ma okra nhungu no Bible say na Bible say Nyankopon bufu na bofu bi bo no ma na ye den eku no nti o say ka kira adefo a wo kurom se wonya sika ma wonye de akokurokom wonwini akokurokosem na mu onfa wani nto ahonyade a eni hoda no so na ne wonya no ma wonfa wo ahonya ento ne eni hoda because yen kan ho se wo ye steward wo hwe bibi so a ekire yen se saa de kro no be firi wo nsa ya den akọ aha na wonfa wani nto onyankopon a oma ye no ma nyina mano dɔɔso sɛ ɛni nti ne ɛwan kasa wo yɛ adwuma yɛyɛ no ɔse hu sɛ ɛnyɛ wo dea right onyankopɔn no a yɛmfa yɛni nto nyankopɔn no a ɔde maa yɛn no nti yɛ na yɛyɛ adwuma no yɛn na yɛkɔtɔn yɛ a yɛn nsa kaa yɛn na opportunity bi presenting ne ho maa yɛ a yɛbɛduru asase bi so a yɛn nsa kaa yɛn gold yɛn nsa kaa yɛn ahodeɛ yɛn na yɛnya adeɛ ne diiɛ nanso so ɔse oyo nyankopon no de ye den edema ye nti yemfa nyankopon yemfa ye ni nto nyankopon no a ode saa nipa ne nyina ye den ode ma ye aha na se onye yie na se won na sankrofo no nye den onye yie that they do good se wonye yie nya won ho nnwuma pafam na afedie wonye yie nya won ho ode enwuma paf they will be rich in good se won chade feso enti uni se obi betimi aye sikani nanso na onya ne ho ewo nwumapam rich in good bebre ne ebe ma obi ho se wanya ne ho ewo enwumapam no enkyere se wo sika nko a o se enti obi nya ne ho nwumapam a no kyere sen e kyere se sani pakro no sika na wode ye nya no wode boa wona wonye den woni bi rich in good wonya wo ho nti yanka ye ho se wona wo bi ho asem na wo kan yo nti ya wo bibia na yeta kire se there are a lot of people who are afraid one rich poor omo ewo sika nanso wo ya hiafo ye wo bi ni wo ha afraid one rich e wo bi wo ha wonya wo ho wo sika fam nanso wo se anya wo ho ewo nyame fam saa nkrofo no na o se wonya wo ho wo hefa enwuma pam aha 18 no yo 18 aha okay se onye yie nya won ho nnwuma pafam se won cha de efeso se wonye den won cha de efeso na won santene hallelujah na won sanye den entene wona wo bi ho asem ne yeka right wona wo bi in fact Proverbs no eka Proverbs 11:24 no eka bibi 24:25 no say ne onya opete no onya bebre that is an irony the bentia ne opete no ne ode mano no esan man mo right because enya wo na ode mano ne wanya nyina nyame e na bua ma won saka right at any particular time e nyame na de ma wo eninti ne wanya no o say opete a o san nya na de yen onya ne bebre efiri se onyankopon no ode ayeden ode ama no in fact nyankopon ewo one yen ewo ho akwanya se kristofo obi bia ne nsa ka bibi because so kan Acts chapter 20 e ka bibi e de kire yen me pese yen kan Acts chapter 20 na asomafo enwoma Acts chapter 20, verse 34 and then 35. Acts 20, 34 and 35. Near ye part say near ye nuanom sompafo ye eya nyankopon adwuma ene wo ye because onyame ba yen say oba na wona woni bi no wanya bi. The Acts 20 verse 34 no say 34. 34 no say muamunim se dia ehia mene wona okame hono enti o say that
ye yourself know that these hands, mensa kai, have ministered unto my necessities. Near ehia me no mensai, near me here, ena, ese me de. Aha. Nsa ano adwuma na mede na minyaye. Aha. Na wonya ene wani no ni moye den. And to them that were with me, sikana mensa kai no, manya mfa ni me nko a, wona watwa me ho ahia nso. I ni nyina mu me kire mo se esese hallelujah amen verse 35 no kire yen say esese ye conscious effort nti na bible can say ne order no obekoso ahia no esese ye conscious effort to say ye nsa be ye adwuma nti not working is a sin. Sa wonya adwuma mfa wo nsa nya bibi ma obibi no ane kura na che se ne wo ye no unso awrade ani o say I have shown you all these things how that so laboring you ought to support this week as I say ye to ye mbo ase ye adwuma se adwuma na ye no ye de bo ankrofo therefore support the weak and to remember the words of the Lord. Say ye woni pa wo ye mobrofo a ye kai ne nyankopon ye den obeye. The words of the Lord Jesus, how he said it is more blessed to give than to receive. Hallelujah. And it a conscious nyankopon say yankasa ye na ye adwuma no. Yankasa ye na ya toye niema no. Yankasa ye na ye won niema no. Yankasa ye na ya dafuo no. Nanso so se yebetimi ama ne nyankopon di ma ye no mfaso abaso na nyankopon ni asoye na esese ye de boa wona watwa ye hu ahia nso nti o say menya adwuma no I supported everything with these hands. I fed anything na ehia me yade ebia ehia me na mani nko a it's not about ne me nko amedi nko a but I infected those around me and inti our main responsibility niente nyankopon okan tro no a Bible say emna Esther onya kwanya be yo hema no ni wofa ye frɛ no Mordecai eba ne nkyɛn be kan say Esther ne opportunity ya wanyan enya wo nko a eninti make sure say ubema mfaso aye den abaso na se wanya onyankopon would bring another person obaba ye sa adwuma di no nti at any time biara onyankopon beka se ye nya ade na ye nye no nyankopon yi ni power flow ade ba ko wan ma mema wo fanto onim say when it comes to giving God doesn't force nyame enforce bia no right nyame enforce bia nyankopon ekasa kire ya nkasa ye nadwen right and nti at any time biara onyankopon kasa akire na adwen no na nyame kire ye nse esese ye ni ono onyankopon no mpa iba ese oyeden opeja onim say ye will be a funny prayer not receive enye the same prayer not answer. For example me bom paye say ruade me srew ene mami 550 Ghana na mintimi fa me buy in hospital na say me twom na Owoahene humi na oka se o osofo ho te say me se me ho ye na de na ekoso me so me ba na ne ho fa no na me bom paye say me nya sika de na ko hospital na nyankopon de to akoma so say osofo yi nka me sukura me 50 bi wo me nsam mai se me de ma no e kire se nyankopon bua me paye bua me ye de me born wo no right at any time biara nyankopon ebe ka kire wa wo bia wo kona na wa hwe se sofo mpabo o sheni me kura me mpabo ni sofo mpabo e wa ni mo chem o hia 50 Ghana one farm man se one farm mame a onyankopon tie me mpae bo no ba me nsanka de be ntina me nsanka eye wo na wantie nyame honhom a wo ye den o kasa kire there is a consequence. Yebeda ase bebre ena no pay enti wo hwe botaya esi yani so ne awaka wo nyame asemu a kire ye ya akoma be na ese yede tu anamo wo enkomo yi ehu ese ye hunu se eya kwanya nyankopon emnam sompafo so dia mayense nyame mfa so nhirai ese hunu sa ese mi hunu se eya kwanya nyankopon dia to ho se sa kwanya we dia nko ade nyame mfa obi so enji mi mfiri owo mu eya kwanya nyankopon onim se Abigail emra
ne David ehwehwe aduane free one ne kunu ho no Bible say ni kunu di amfa ma no nanka ne ade bre no eyowuo but Abigail koye no ade ba ko pe na David kan David say oba Abigail uye nyansafo ene wagye me afiri sen me kunipa wo you have prevented me from committing a murder right and sometimes yade ye bi a ye bi no ye boama obi wo bi a esenko wu ofrim ye boama obi ba kronu bi ankele senka odi ne hu ko wura mu no ofrim ye boama obi obet nka otena se na odi ninde ye boama nyankopompo ono ankasa ne esese nipa di na ni monyama no nipa di na ni monyama de e di man ehu hia pa yo wadaroma sese enche na ye de yenkomo yi ba wie ye na yakọ fan etoso mienu no eso wo eye nia anopei nyame enam yedwumade so ama wate eka wakoma ana se wasua bibia firim ana se asem ni anopei apem wo opese otu anamon bia ubetimi afre sese a 0598 994994 0598 994994 die na wasua ewa anopei asema abai emu die na wafa afiri asema abai mu na wode bebo wo bra efiri nne wonkwa na aka nyina 0598 994994 ubetimi aba na wabekire wonso sadia wadwen esi eye wo afei also na wo kan say Bible no ka say me kasa kire adefo yes inti se also kasa kire adefo de a ene esese minya me ho minya niema bebre ansa na matumi adibi akoboa obi ana enti me de pa se omenintawa ye ka say adefo a wona wo wa ade a enkire wona wanya wo right se me hwe pen me ka say meni obi sia wo tachiman na me ko program bi ena nipa kro hu me no say pacho me ferry me besa me ka say me chiro me say de o se o ni sika ekura no sa tem na 50 Ghana abapa no 50 Ghana or pes 10 pesos atonzuo wa ya o de ma obi adwen so odi ne ho few eni nti onya nsuo no skom de ne pa sa mere no ohia wahia no ni hia ne say ohia 10 pesos nipa no ye ready say or the 50 Ghana ne be ma obi na nipa ko na amani nsuo keka ye den ano nti ye ka say adefo a wona wo wa ade na mehwe ne wona wo ye den wo hwe bi nti mame ma mfanto me sofo bi ye de ne ko takrade right osofo primpom manso oso kodu takrade ya de de okoduru ho na ena mame ba ko ba no ho be chia na manfo bebere be chia no mame ba ko ba no ho be chia no eboa no ena omo bo afore ma no na mami ba ko bi make sure say every Sunday bia so ba obebre no 90.7 FM ya dokunu mi miensa no amane nkate enso so de aka ho mami ne ye ne sa for almost 2 months na o say ne eba ne say ni ho chire no asore mani nyina dwen say osofo ba odaka mu ti bibia yo okay. But the reason why also for it is also no papa no we biara yeri nyima nyina no wa ba asore ntem efise oba ntem a that day de anya hwe no maame no benya dokono miensa ide efri no na o say one time you buy na maame ni ho o preaching nyina ne ho eye ne basa o ho a no wa hwe ni panum se maame ni wo ho a o twe ne kwanwa maame ni ho ena o sorry nti wan ne wife me say from manso so hu say ne kunu no eye restless wa ye ne ho basa na o so o fa echi o no ko bia no say mami amma no say no say mami na mpa wa ma e na o fa echi o ko bi so mo ko bi sa ya o mo ka kire nse mami no yare e da fie no say sa dia presiding to aso na me te hoye me ho kure wo so because mami papa no ewo we ya esese nkada bia odidi kakra na oba na o mami de dokro ne ba na ne so mami de fa echi ho no wa ko based ho no wa mashi kakra no wanya bia abo agu no bo ansa na wa begina wa preach anya sa hode no but that day mami namba o jaya soro no ho eko fie eko bom pa ye ka kire awurade se mami se awurade wan nyana mami wo ya ma ne ho anto no a me dokno ya bo me
ɛbɔ me nso a adwuma no mentimi nyɛ sɛ na meyɛ den meyɛ no nti sometimes yɛ kakra wa bi a yɛn nsa aka no ɛno na nyankopɔn de ama yɛn sɛ yɛmfa ma obi and that is the most important sɛ wofiri akoma mu na wode saa papa na akoma no nyinaa ma no bi a nneɛma nyinaa wie pɛyɛ okunani no afɔrebɔ no kyerɛ yɛn sɛ bible kyerɛ yɛn sɛ bible ka sɛ wo the value of your kind anaasɛ offering a ɛnyɛ neɛ ɛwɔ fie ɛyɛ neɛ aka wo nsɛm kunani na aka ne kakra wa bi neɛ ne nyinaa wo na ɔde baeɛ ɛyɛ 100% bi wɔ hɔ nso ɔpɛ sɛ ɔnyaanya bebree na ɔyi mu 20% ba yɛ calculate neɛ ne deɛ dɔɔso a ɛyɛ neɛ okura 10 series na ɔde ne nyinaa baeɛ no ne okura 100 series na ɔde 10 series baeɛ no they are not the same ɛno nti yɛnya akoma na yɛnyɛ ni nyame pɛ sɛ yɛnyɛ yɛbɛda wɔ se anɔpɛi ɛne ɛyɛ yɛsɛ yɛto nsa frɛ wo na wobaeɛ wada roma wasɛm ɛtwa toɔ koraa na yɛne wo ɛnwie na yɛbɛkɔ wo fa ɛtɔ so mmienu so masɛm a ɛtwa toɔ no sɛ mekasa kyerɛ nkransaman right ɛne wiase nyinaa obiaa ɔtie me na wahu na wate biribi ase sɛ 90.7 FM yesu ka asɛm bi sɛ obi ba yɛn nkyɛn na nipa korɔ no ba na ɔde asɛmpa ɛba yɛn hɔ a yɛnhyira no ne yɛsompafoɔ ayɛ yi ɛyɛ animuonyam a wɔde yɛhyɛ awurade ɛyɛ ɛnipa a wɔde ma awurade na mesrɛ obi biara a wotie me amanfoɔ tie paa recently mekɔ obi bookshop mekɔduru hɔ no nsɛm a na ɔka no ɛkyerɛ yɛn sɛ ne kakra wa mu mpo ɔyɛ adeɛ na ɔde boa awurade mesrɛ obi biara nkransaman nyinaa sɛ bɛgyina nsɔrensɔre ne wiase nsɔrensɔre no bɛba different afei naano yɛhyia a yɛkae bi ne bɛba individually but yɛnsɔre ma no nyinaa sɛ saafi sɛ onya bibi mfa ma sompa ha a mesrɛ no ɔmfa mmra ɔmmra because neɛ ɔyɛ no ɛkyerɛ yɛn sɛ neɛ nyankopɔn de maa no no n'ani gye ho na ɔpɛ sɛ nyame kɔ so ayɛ den ɛberɛ ne bi nti obi biara a wotie me baabi biara a wowɔ biara sɛ wowɔ ha na wowɔ kakra wa a bɛtumi a mepɛ sɛ ɛfiri nnɛ kɔpem ɔkyena neɛ wowɔ biara wobɔ mmɔden sɛ wobɛnante aba sompa ha na wode aba na nyame adwuma no yɛaboa ma nyame adwuma no a ɔpɛ sɛ ɔyɛ ma nipa no atumi aba yɛaboa ma nyame ansa nipa bi mpaebɔ yɛaboa ma nyankopɔn ama nipa bi akra atumi asi hɔ yɛaboa gye obi nkwa ɛfiri sɛ nyankopɔn ntimi agye obiara nkwa wɔ aberɛ a yɛmmoa yɛwɔ no yɛntimi mfa nyɛ den ɛmmoa nyame without nipa ni hɔ a nyame ni hɔ ɛna nyame ni hɔ a nipa ni hɔ nyame ansa obi adeɛ mfa mfiri soro ma ɔde to ba wiem de bɛto hɔ a obi akora bɛsuro ɔmfa ne nsa nka ɛyɛ sɛ nyame de fa nipa so nti yɛsrɛ yɛn nyinaa bebree bɛba ba mesrɛ yɛn nyinaa sɛ yɛmmɔ mmɔden sɛ yɛbɛtu saa namɔmpa yi na yɛtumi ama neɛ nyankopɔn nam sompafoɔ ɛyɛ nso akɔ so na ahyɛ awurade animuonyam mɛfa so ahyira ɛyɛ sompafoɔ TV and then stations a ɔmo atwa Ghana ha nyinaa mahyira management from the director so ɛkɔ baabi biara sɛ awurade animuonyam ne ne kɛseɛ ɛnkɔ so amra wɔn so yɛmpa yɛbɔ no sɛ ne nipa yɛ yi ɛkyerɛ wɔn sɛ nyankopɔn ma ne favor nkɔ so ɛmra wɔn so the first time ɔbaa me kae sɛ obi ba na ɔpɛ sɛ ɔyɛ nyame adwuma a ɛsɛ yɛfiri yɛakwan mu nyinaa boa wɔn yɛmmoa wɔn na nyame nhyira no n'adom nyɛ kɛse wɔn so na nhyira wɔn yie pastor yɛbɛda wɔ se anɔpɛ sɛ ɔbɛba na nansa na pastor bɛkɔ no wadaroma menim kakra a wo nso wobɛka na wɔtwe yɛ akunafoɔ akyɛdeɛ na wɔtwe nti yɛfrɛ asɔfoɔ no baako obiara na ɔde ne deɛ ayɛ kakra abɛtom baabi a yɛne pastor Victor ɛde bɛsi nie ba ma mentie wansa na wakɔ medase bebree maame mmɔ sɔfo Victor abaso ɛwɔ anɔpɛ powerful message a wɔde ama yɛ radio deɛ ɛyɛ kasa nti sɛ wo kasa na wo kasa no hye nkran na ma obi tie nti sɛ wode wa fidie to so mpa anɔpɛ me ba no wana kiki mic say ya na me ba me tie within just 15 seconds no na me nya bibi this man is making a point ma me tie no amenya da agi tie no nti sa na me nim sɛ obi wo fie bia no why touch bibi ayeden aka no
Right. Oshe Proverbs 11:25. Yeah. Or say the generous will prosper. Yes. Those who refresh others will themselves be refreshed. Refresh. But you say, "Oh, you be a woman. One casano, ube Yes. The son say, what can a man fortune into no da, uchumfu nyankopon beka woshi. Na bribiano, when ye be, now they are some man for. A do baby na say, oh, share or memoir, no quasem say, ya na edding. Nan saying you be her margins, and I may imagine say, my responsibility and me play on the sono, me jai. Me owana, I say, acquire or shit. I took say even if the person is not responsible at my home me man no de me nyai because me jaya a b and BBC. Yeah. Owoahene, I do have a this thing, a recording audio. One day na obi wa ho hihi ma me koto no eboa na later nipa na ka kire me say na ye the poison time na ko be fa bibia no mawu. I'm telling you. Nti emmoa de se wo de to ho so say wobɛboa obi die sɛ wo akwanya na memfa ni agro na ni sei na tie papa kan asɛm bi sɛ ɛnyɛ sikani ɛna boa. Don't give because you have in abundance, but rather share what you have. Right. Me sorry anopa yi me ni bi menim sɛ me 50 cedis ɛne kita me nua bi hia 10 cedis me nua bi hia 30 cedis ɛnsɛ sɛ me bank account mu yɛ ma ansa na madwe sa nkɔfo dabi saa nneɛma no nyinaa yɛ adeɛ a ɛha adwen nti yɛ na yɛka sɛ obi yɛ ɔdefo a ɔmaki reference bi kyerɛ mu saa time no na nipa no kita 50 Ghana cedis ɔpɛnsu atɔ wɔ anya deɛ tika mu a na wɔnni bi a ne coins ɛyɛ the 11 cedi egu ne botom no ɔno na ɛyɛ ɔdefo saa berɛ nso na de kita sika kɛseɛ na hia no ɛno bi na obi da hospital na owo sika pɛ ka se bill bi obetimi atua nso ahia no ne apomuden aduro kura de ma na ne honam onye nti obi hia enye obi hia ye ka bisi so ɛwɔ meme ne da program a ye de ba Sompa 90.7 FM Sompa across the stations na ye wɔ Ghana no ndi Kumase de no ye ɔkyena fiada ye sunwane na meme da ɛyɛ Nkoranza nti ya fa 3 days ɛna ye di sɛ adwuma no ye hye obi bi enkran sɛ sɛbe ye nka sɛ de sɔfo yakan na hwɛdeɛ nsunsuanso obetimi di abrɛwo na di so na won so kakra bi awo no fa bɛ so yasen bi na yɛmfa ma onibie me de masam ye ba akopɔ me so onibie nsa ka sɛbe won sika ana sɛ wo mo a ɛna nyankopɔn nsa ka wa forebo nyame ni ba bia no akɔhye de ama no ne de ya ne sɛ hwɛdeɛ ni bie no na nsɔre ni ɔsorosoro no te hɔ a na n'ani ɛdɛ agye nti yɛn na sɔfo ase yɛni aso ne message na very powerful yɛbɛda ase bebree ɛyɛ ɔsɔfo Victor nyame nhyira wo nea watwere wɔ nkranzaman ho anɔpa bia nyame nhyɛ wanan mu menim sɛ bere pam yɛbɛsan ahyia ɛwɔ afidikuro ya so yɛda yɛ ho aba yɛba yɛde de aka akyire nyinaa nso bɛtɔ yɛde dwumadie fa yɛtɔ so mmienu bɛbrɛ wɔ ansa na nɔnkoro mpa mu yɛasɔre
na ɔmfa yɛ ma wie ene anɔpɛ na wɔtwe mpa mu ye na sese onze na ya boda wuro no sɛ enka ɛyɛ ɔkyena ɛna yɛ cha ade no ade kyɛ no bɛba so ba time no any day no na asesa kakra sese new timetable no kyerɛ sɛ Kumase for ɛbɛcha ade no ɔkyena ya wo yi anopa no nso pɛpɛɛpɛ na ade kyi fiada ɛyɛ sunwane na memenda aba bɛyɛ Nkoranza enti yeni ho komo kakra sɛ bɛyɛ new timetable yi na yakunafo enhye no nso ɛwɔ ha ɛnom menu Owoahene yes sir yɛda wase ɛma mu ni adwuma no pɛyi yɛda ase Nkoranza ma da wase pa wo bɔ adwuma amen ni nyina ne sɛ on sɛ ye Terawa media no ye na ye run Sompa TV nti Sompa no so wonim sɛ ye stations no nyina ye radio station no TV no de obi adea Sompa TV na wo decoder no sɛ Nkoranza dea sunwan dea Kumase dea radio stations no ye nyina ye dea nti so hu sɛ ya of apam bubum Owoahene bubum na programs ahodo twegu a na nim sɛ stations no ye nyina ye dea na yentimi channel sɛ ye champion ɔkyena de na Kumase so ye eba ne saa de oy ne bi enu nti day no na ɔmo de ahyehyɛ ubenya wo Sompa TV ene Sompa 93.1 ewu Kumase ɔkyena de no ifiada e Sompa sunwane 98.9 na wasanya wo Sompa TV ewu baabi a wo bia memene da ye Sompa Nkoranza na asem no ya 90.7 FM na wasanya ne Sompa TV no wahwe nti ade a ya hyehye dwumadie no fe na mfitiase na yɛde yɛ time stable ko and yɛkuhu crash back mu enne ma yɛ date no ɛsesae now ɔkyena sɛ obi aba ha sɛ Sompafo mo se enne na mo yɛ akyɛde na kyerɛ sɛ okura wuntie Sompa FM entie Sompa TV enhwɛ Sompa TV because ya hyɛda de brand adagye kyerɛ de enti a ɔkyena ɛyɛ Kumase fo na ɛyɛ saa wɔn ma kyɛde no de enti a fiada ɛyɛ Sompa sunwane na Sompa Nkoranza baabi a wutie yi sɛ wo maame bi nte a so kita ye ticket no bi nko ade a Nyankopɔn yɛ adoma memene da a edi yanim ya anopa no nson ɛna Sompafo yɛyɛ Sompa kyɛde no wɔ Nkoranza emmoa kakra de bɛboa ye maame no makunafo ne ɛyɛ nyanka a wotim bɛtro wondin na tie ne yie obaakofo ensa ensu nyame ani kata enu nti ne yɛse bra na bɛso yasen bi de ɛtɔ so biem ye woni pa a wɔno ma ba a wɔno ma wani tickets sabe ye ntimi nka se bɛhwɛ Ghana nyina na de ye nsa bɛsoso ne yaboafo nsa bɛsoso ɛna yeyiye na nka ye penipa no wɔ ha na nso ɛkɔ so na nipa dumpa no aduane yɛse na nipa baako wo ha ne akyire kwa ha anu ne ha asa enu nti yɛbɛsere sɛ enye wo a ukita ticket a ɛha ho ma wada Roma wo a ukita wo ticket no wo ticket a yira so akafie ha ho ma wanya ticket no bi afi we ya enpa ho o da bi sa afeda obetumi sɛ nya nti kafie na afeda no waba right ni nyina mu no me ka besi wonom a sabe yehia wase so companies ahodoɔ ankrankra nnwumaku ahodoɔ mo ahyehyɛ bɔ wada Roma mo a mo ahyɛ bɔ no nyinaa no bo hyɛ yɛ akadan munni so yentimi nhyɛ mo nanso ɛba ne saa ɛbɛboa wonom a wade boade aba no nyinaa nso no munim de yɛ ne radio so yɛbɔ wonom aba so hyɛ wɔn kran wadwaton de nyina mputim bɔ ho dawuru ma wɔn free enti mɛhyɛ obi ankran sɛ ɔmfa ne ho nhyem na enye krabe he medase yenso yeda ase bebre brother good morning say wada Roma bibia ye come oh odom ne ahomobro ntia ye pa all right ma minti o briefly osurawo ye no kwasem anu nti dia ma bro chire kokran nye me de ba kwa no bara me da o che se mi komu so dia me roro se ya roro e ho gu ase dia minti me dia me hyem ho ansa na mada enti we dia me so me dia no na me da se pia no pai
ye de ya ye kai etie for say sofu iman so ebetena say ono so de ye bewura bible ma kyerɛkyerɛ ye mfa so e wo so say ye ye obi adoye nti ye wie ye de ya ansa no krepa na meda asipi na ye chia nananom da bia na ye chia nananom ho sa nsase no for it to be preserved no nananom na it me preserve land no matter what ya pa no so for so dem pa bo techiri na wona wo tia no pa ina ye dom nyina ase ya na ye ne say ya na bebre na no mo your programs no ya na ye omo ayi kakra the reason means they know the usual radio no your banters ne it is ye nyina push from puntu a eboa ma obi akomu kra dey edwo no obi abenya no okoni dwa so aye to na de impo structures no ye si dwa ne kama amanfo be di dwa okonya bibi kakra no betumi ahwe ne ho ndi so de bibi bra na ya de a we de ehia se ye nsom ene betumi amana ko nti se ye tena se anopa bi se ya niema bi se ne ya ne hia na me ne elfa pama e kan se bi na me ka chen se obofo na ohwe o ma so no onim oba onim bema onim muslimi onim christian wan onim bibia ne dia onim ne se obi bia o ma bia no a certain position also de ni gina because in humanity no o de yesom to nchen ya sumu no obi a o se ne gidie tie even gidie ba akonkura be komkura no obi a o se de o sia position no ho ba de ba kwa ye nyine betumi aye e de aboa amanse ne de obi ahia ne se ye ho ne ye behwe se ye ho na at least obi a kuma beto ne yam one way or the other obi wa ne de ye adwuma ya pe bia amana ye obi wo so a oye indisposed chese ontumi nya bibibia nti yeso a ye wa hoden anyame ama ye bibia no ayi chief imam kan sembi o se in the Quran no ayi bi wo mo se wona wa ye yie no eye wa sede se wona wo ye ahiafo no be hwe wo mo okay I heard him and it was very correct say nyame ya adom na ye ne yetimi nya babi de ne yasia o se ye hwe se wona wo ye nchens be nya babi de wona yasi that is why my son patch there me as a person and me wo interest and kasa wo because a ball ma na na me da bia me kasa se wo nkyere wo da na na ye ko ya moto e de ye ko hwe hwe yi se ati ase na ye na maestro de eye na nwumire ya obetra ase anopa edura nwumire na panya na oda form enti sefa kuna sefa awisia sefa say disability obia obetimi anya bi at any time it is what is ye kan obi die sa na e so de o aseda be obi wanu ma me danyame ase se me kra no afu me anya ase no nyese wo da na se wanu but wo di bibi boa sa na ma wo kire sa ampa wo danyame ase ampa se anye bia no wa mo anu this rem na so obi wo hode a wo de obeboa no na obi ye sei na sa rem no kra wa anko na o ma de ohu esunsun so na doso me da say oh yeah ultimi ni nhira bebre ba so asa nhira you can't even predict obi o ho no na esen ka afese se bra nka o ye kunani nanso o ma o ye obema ne no onya mitimi hwe ne ma no so no ahu ne mobo obi o ne sen ko nya accident bi nanso otimi o ma we so otimi ye no ahu ne mobo enti esere obi bia se dwumadie se de o ka no memene da ye on Nkoranza ye live on Sompa TV and to be bia enye nemo wa wo ticket no na abetinya ba yes roma nti wo ya adoye na nyambe bo ho ban yes say maestro for free to send near man ai send it pan say jajira near man frato o se da binya near man nipa alright there abawa aiko adanse na wudi uhroyi wo se abawadi na wudi film oh yeah na no so mama the partner and what sama na bawa the dia na dance yen yo na de what the maestro fit on that obi koza niema na nipa ne se oh niema frato gina wo se da bi nya niema nipa adanse ma ndio yo ye beda obade ase minim se sabre obi otie mi bia enam Sompa ye de ma ye tie fo nti enya so aketwa papa no obi anso ho ye okay ye guso e wo Sompa achede ye kunafo achede no se ne na namudi tu dwa no ye nyame adoma eda ye di ye nimi memene nde ya e na ye nso ye boye dwatra da ne ya che kunafo ade no mo nsubronya na se bronya ne 25 nyesa iti memre na ye de ma omo a kwasi ado betwa nanum sa na edwa ado betwa nanum ebena ado betwa nanum 26 no odi ye si bronya dia 24th
na ya kwa ensori bi wo ho kwa asori kwasi ada no 25 no then na adechie 26 no ene ye friend boxing day ye da no ye chechechechire niema cheche nese dane na omo beye obetwa omo anum ti we chese sompa ya ade pa saa ye tiefuo mo support ye nyina nsoso ye da obi ase still achede ni ye gusuuje ne senti de obi aka wona komem de bia meka obi wo ho anu wasusu wona komem se wonya yanka obeba beche eti ketua bia nsa de ususu ina enulu saa de kakra na wanya no ubetumi ede aba esan say twosem no se ye kan say umemu wo nshila chen wogie nti wo ketua na ubenya aba no enu mu enshila enye enu so nshila mpo enye ketua wo de ba wadwe ye se wo de ketua bi na de benti esu nshila ye ketekete esu nshila nye ketekete se ne wuwu hunu no nyankopon won se wuche obi ade a wankra mpo wama obi nkwa wuche obi ade a waje nipa ne nkwa esan se nkada no wanya waduane bi a wanya wusika bi a wanya wunsuo bi anka saada no emese nka obua dae kone ne manyina ebua da nti ye gusu sre ye tiefo ne yahwefo nyina na mum date no na ye kai wo mo se eye ade a eye memene da we memene enye chena na ye kumase fonde ye ne empanifo ne de san hyehye na ba itinyame adom ochena ya wada no kosu okumase saa na ni fia de ye na de chie no nso so yesu nyan na memendan de krom ha ye dia krom ha ye sompa ye dia ka memendan wo be kwa afuo mu a konechena o de ye obi bia memendan de memendan wo benya kwan aba memendan de kuna ni bi okuta ne card bia meslemu mamo nko baabia momfa mwani nchilem wo sompa ye premises he ya so ye he ya momfa mwani nchilem wa ha obebo dwatrada na ye nso de wo no yetimi e de amamo se ne ese medamas over nana ma chimbiem yeja na mintie utaw bere ya sesa no ya ne dwumade no baabia ya pem so abeduri na ye mfansi na mema pastor Emmanuel Fosu Giabo the Ark of Covenant Church and so akwaba na ye mebisa ne se obi ya do ya emfaso wo so sofo akwaba ansa na mekasa no nyame nshira pa amen Ark of Covenant no ya pamadaka no asafo na sofo no nso odi Emmanuel Emmanuel na Yesu na etu ni Emmanuel mo ene na oni ajenkwa na mpa na anopai wote apam dada nchen nti dada na foforo ne nyina na ye koyenim nana nyame nim ne ye na abribia wo ye manemma woni alpha oni omega wono anam ye hu agya oba ne ho kronkron no na de enti a date na sesa no efiri nyame won se o maame oji tekiti no ya de no beka na omode no koji no adechen na omode ne ba enti senka ye ne ya wada no a anka memene da no a obaba beduru no ne ya wie ne nso se oba fiada enti nyame na aseda asese ne sa enti how bia de bre wo no enye ne bone so eni yi mu ntira sade anka no wasese se memene da de obeye brebre akọ afuom aba no afuom ho no memene da eni kwan so okọ enti konenne anaase wochena obohu ni obokwa kohu wafuom akromfo na edikan ko wi ano bokwa akoto won nti nyame nim ni enti a wo hyehye ne saa eno achi no se wo hwe bible num apam dada num bra na Jacob wokoko som ne wofa no wope ne ba ra ewi a osom emfie nso no wie ne kire ne sese pani nware ya keto anware nso na ya ma na asoma wie nso no wasoma wie nti ye bo ho dawura aka se 21st ya wada ane 21st ya wada na mom pani ni di kan yo ansana atoato aso afi mpanimfo na dwumadi nyina hye wo mo nsa no nso no wo mo ntefa ako ese wo mo fa ni nyina so na wo mo tena kire hunu se de dwumadi ni nyina ba bia de ete nti wo nso a wo de nya maaye no wo ka ho bi nti na bere na atwe akọ animu no won se nuru memenda na yenye de enani okyeren na won so watime de ode aba abeboa nana ye ka oma
ɔma na yɛde yɛ ɔman o 90.7 FM sɛ ɔma wasetrɛ te sɛ ɔman wase kyekyere paa na ɛkyɛn so ɔma mu ɛwɔ nhyira ɛsɛn wɔgyeɛ ɛsiane sɛ kakra no a wɔwu yi ama no na abiebie apono bebree de ama wo aduane a na yɛdi yɛ ɛfiri hɛn ɛso asumasi na ɛde bae yɛyɛ nyame nhyira no wayɛ adeɛ o ɛfiri hɔ a yɛde kyɛnsee bɛkɔ ne nyame ɛnhyira no nti baabi oyi firiɛ no nyame ɛhyɛ hɔ anan mu afeoforɔ wɔbɛsan nya neɛ ɛboro so san deɛ ɔdii kan de baeɛ no nti ebi bɛso afoforɔ nso so na deɛ nti a wokura bi nnɛ no ɛyɛ sɛ obi a ɔnne bi ne sika hyɛ wɔbɔtɔm ɛwɔ obi nhyehyɛ mu sɛ me deɛ yɛfrɛ sɛ yɛma memɛma kokoa mu ɛsiane sɛ twerɛ no koraa se sɛ woyɛ adeɛ a memma benkum nhu sɛ nifa na ɛyɛ a nanso asase a yɛte so no wɔno no deɛ de biara wɔpɛ fans o saa na nyame koraa teɛ nyame nso pɛ fans nti sɛ woyi ma ne yɛma fans a nyame koraa bɛhwɛ nipa koraa a yɛma no fans no na asase nso bɛhwɛ nipa a yɛma no fans a yɛmfa ma asase no na afei ɛmu ahyiradeɛ no wɔde ama wo nti anɔpa ma bi ɔfa meda ase abusuafoɔ na wɔtwe wei yɛ sompa akyɛdeɛ na wɔtwe ɛno nti no yɛhwɛ mfasoɔ a ɛwɔ so sɛ obi ɛkɔboa obi yi bi ma obi yi obi adɔyɛ obi hu obi mmɔbɔ a mfasoɔ ɛwɔ so no deɛ ɛwɔ he deɛ na bible aka wɔ ho deɛ na yɛayɛ asetena mu sɛ nnipa yɛaka afa ɛho na sabre amerika sɛ Osofo Emmanuel Fosu Jiabo, the Ark of Covenant Church. Nkoranza krodem haya so ekwan so na wo ma soro no ewo. Watena as a pastor, good morning. Good morning. Na wadaro ma pom te sen. Nyame adom. Yen so ye ho ye da wase se ye to nsa frɛw na wo de anidie ma ye gye pene se obeba. Wani de aso nyame eni ye pesa no pay ye di nkomo ye de ye adwuma mu ye na wotwe we ya ye wo mu yi no ye akyede na wotwe ede mayen nti ye chaade e na bronya no so a eba no ho mframa a ebobo ba no bronya na nkasa so ya akyede enti no efiri sabre ko nyina ye akyede e na ye pesa ye di ho nkomo se me ko boa obi a ana obi boa obi a emfa so wo so yo yɛde asedama onyankopɔn right sɛ onyame ahwɛ yɛn so na wasan de yɛn ababim right yɛka sɛ akyɛdeɛ a ɛmfaso wɔ so bibiri akyɛdeɛ ɛmfaso wɔ so but akɔyɛ sɛ nowadays no enipa nim sɛ ebi asɛm mekɔfa biribi di mu obi a ɛmfaso si na wɔ so enipa bibiri no nim but ɛmfaso wɔ so enti ama nansan yenhunu se oyi obi adɔ ya amfaso wo so metumi aka sɛ ebi gyina hɔ ma atete sɛm a obi ate ɛbɛsan so gyina hɔ ama ebi a nkyerɛkyerɛ na wadis aba no ɔ sɛ akɔyɛ te sɛ obi tumi ka sɛ sisi sɛ wokyɛ adeɛ a nipa no betumi gyina so na wasɛe wɔ nneɛma ebetumi ayɛ sɛ asɔfoɔ na aka abɔntensofoɔ na aka saa nsɛm no ɛne na ama saa nneɛma no ɛkɔ fam bible koraa ka sɛ brɛ no ɛbɛkɔ awieyɛ a amumuyɛ nti bebree dɔ no bɛdwo nti dɔ no a yɛbɛnya sɛnka yɛde kyɛ adeɛ no because of amumuyɛ ɛne saa nneɛma no nti no ɛne na ma dɔ no nso kɔ fam right nti amumuyɛ ɛne ɛyɛ yɛdɔ a ɛkɔ fam nti no ɛma nansan yɛntumi ɛnkyɛ adeɛ yɛntumi nkyɛ yɛ yɔnko adeɛ enti no yɛbɛyɛ na nde yɛpagya yɛdɔ a yɛwɔ na yɛbɛtumi ama yɛakyɛ adeɛ yɛbɛyɛ na yɛpagya okay ɛsɛ sɛ yɛhu ɛmfaso a ɛwɔ so sometimes obi tu kwan na wɔnim ɛmfaso a ɛwɔ akwantuo so a yɛ ana ɔmfa ne serious baasɛ nipa no hu sɛ kwan wei a metu no ɛmfaso a menyani a ɔn sɛ Libya ɛnkrɔfo kɔ Libya bebree kɔ a ɔkɔ no ne botae nyinaa ne sɛ mekɔ abɛsi dan mekɔ abɛtɔ kaa enti ɔkɔ a
owuo sem no eni ne timbim enti se emfaso wo omaso na se nipa no nim se sem de bibi ma obi na we na menya na back ya onfa se nipa de be ye na ida se wade ade ne chew na de kobosum so we ye nden ono de ne bota nyina ne se me de man nipa no na me nso no menya saade wi ndi why na obe kyerɛkyerɛ yɛn ama yɛhunu sɛ ɔma ɛso wɔ mfasoɔ why na obe di yɛn mu akyerɛkyerɛ yɛn okay asɔfo ɛyɛ number 1 asɔfo de kora na ɛsɛ sɛ yɛkyerɛ ne kɛse paa because yɛn na memfa sɛ enipa etie yɛn paa enti no sɛ sɔfo kyerɛ wa ɛka nipa no tim kɛse paa enti asɔfo yɛ number 1 yɛn na yɛdi kan ɛna wiase nipa nyinaa nso kora yɛ number 2 ɛsɛ yɛn nso no yehu sɛ akyɛdeɛ no ɛmfaso wɔ so nyankopɔn de bibi ma wa memfa sɛ nyame kyɛw 100 cedis a fa hyɛ otim sɛ obi de ɛwɔ mu almost 20 cedis ɛnyɛ ɛka wo nkonkon adeɛ anka nea wobɛdi no nka onyankopɔn bɛtumi de ama wo simple na wadi ne simple but because of sɛ obi sika hyɛ obotomi nti no onyame ma wo a bi atams 2 sɛnea ɛbɛyɛ a obi nso deɛ ɛbɛba mu bi nti ɛbɛtumi aba sɛ obi yɛ ɔdefoɔ wanya ne ho bebree onyame ahyɛ da koraa na wayɛ ne saa sɛ ɛbɛyɛ a ɔno bɛtumi de aboa afoforɔ saa ne teɛ but nowadays na akɔyɛ sɛ nipa ne nya ne ho a ɔpɛ sɛ yɛkɔto sɔle ne nti no ɛnsɛ sɛ ɔboa ne nnuama ne nua no nso bɛyɛ sɛ ɔno nowadays no saa na ade na akɔyɛ ɔmpɛ sɛ mmoa bɛba ɔmmoa ne nua ɔkae no koraa na atwem adwensi so kane koraa yɛwɔ yɛ fie sei yɛwɔ yɛ kura ase sɛ buronya du sei a wobɛhu sɛ wobɛkɔ gyade no na aduane firi ha maame we di bi aba maame we di bi aba maame we di bi kyɛ sɛ aduane bebree kyɛ sɛ wontumi nni aduane no koraa ɛwɔ hɔ gye sɛ woyɛ wadwen sɛ ndɛ midi we kakra de yɛ sɛ wontumi nni banansa yɛnhunu saa nneɛma no kyɛ sɛ akɔyɛ menkoa ɔne ne mma ne n'abusua menkoa me ne me yere ne me mma me ne me yere ne m'abusua ɛne ade ɛyɛ nyamesom ɛnyɛ nyamesom because sɛ yɛhwɛ yakubu etire baako enyiyimu aduonu nson James chapter 1 verse 27 yɛbɛtumi akan kakra yɛwɔ nyamesom yɛwɔ mienu yɛwɔ nyamesom ɛne yɛwɔ nyamesom pa ɛnsɔle a yɛkɔ no deɛ yɛsom nyame saa ne yɛfrɛ no baabusa sɛ som a yɛsom no yɛwɔ nyamesom pa no mu anaa akɔyɛ te sɛ benada yɛkɔ dwam na yɛkɔtɔ mpaboa na nipa no ka kyerɛ sɛ mpaboa wei yɛ 10 cedi baa wei nso yɛ 100 cedis baa wei na yɛ mpaboa pa emu bɛ ne pa na nka yɛbɛtɔ James 1:27 James 1:27 no ɔka asɛm bi ɛwɔ ɔse onyamesom a ɛho teɛ na ɛho ni fi wɔ agya nyankopɔn anim ne sɛ obi kɔhwɛ nwisia ne akunafoɔ wɔwɔ no ahohiahia mu na oyi ne ho firi wiase nkekaeɛ mu enti no James na kyerɛ sɛ asɔle no deɛ yɛkɔ ba sɛ yɛpɛ sɛ yɛsɔ nyame ani a ɛfi ani ho gye sɛ yɛkɔhwɛ nyanka na yɛkɔhwɛ akunafoɔ na nipa no yi ne ho firi wiase nkekaeɛ no bi yɛ sɛ obi a ɔka sɛ nowadays sɛ wokyɛ okunafoɔ adeɛ a obɛgyina so de ayɛ wo nowadays sɛ wokyɛ obi adeɛ nipa bɛsi wo kwan ɛno na yɛ wiase nkekaeɛ enti sɛ yɛpɛ sɛ yɛsɔ nyame ani a yɛpɛ sɛ nyankopɔn gye yɛtum di a ɛsɛ sɛ enwisia ɛne akunafoɔ deɛ yɛhwɛ ɔmo wiase ha no ɔma no yɛwɔ nipa mmiɛnsa a ɛsɛ sɛ nka yɛma saa nkurɔfoɔ no ɔma no first one ne yɛ enyanka nwisia second one no so yɛ akunafoɔ ɛna third one no so yɛ ohiani yɛka sɛ hiani a hiani ne nyɛ obi a ɔnni sika obi a onni sika no yɛ obi a ne ho kyerɛ no ahokyerɛfoɔ no no baa yɛwɔ hiani bi wɔ hɔ a ɔno no sɛbe yɛtwa ne nan mmienu ne ne nsa ɔntumi nkɔ mma ɛna obi nso tumi yɛ ɔbɔdani sɛbe obi a wabɔ dam a wɔntumi control no ho ɛsɛ sɛ atiri saa nkurɔfoɔ no nyinaa no yɛboa ɔma no ɛno na yɛ nyamesom pa Bible sɛ ɛna yɛ nyamesom a ɛfi ne nkekaeɛ bi a yɛdɛn ɛnni ho a ɛsɔ nyame ani nti saa asɛm a James kan yɛ yi
was so be dear ni mu chreyen. As I say, ye kwa sorry sofo ka se ene near James Akane into Bianco non koyo and I say kwan ben na near said James is secondary a bit to me about ya brabom. As I said, a soft one and I say, ya kind wa. But nowadays, not quite to say, a soft one, no, yeah, no, even ya. Anka also see canem will be a babyano, Emma Sofono. Entino, and Yadi are softened by kinds of quotation. We are sure say fa collection, fat ties, if I do, and then tomorrow one in near before call a one thing. Onka or no bedgy, send a bay out in a bush and a bit debat, and no yam sompa. Right. And no, and yam sompa. Until war some dear, but a yam som, but in yam somopa. Right. I quite to say. What Tom Pabo and one to Pabuapa. Timini said, and to me for one cover be a opesa woko. It neither what can say pa, what can say a soft for name because a son down no more no, couldn't even tell her. Liberty. Quotation was over Bible no more. But the young quiet couldn't no share. Yem more couldn't no quine be as one. And so couldn't no cry the near vampire, yes, I did. You know, ye buye near good, sir, a shady way so. Yakataso, cry. Send us a yamma. Sammy Passami yard or ya, send us and see no. Okay. Adoyano Sanya, you see, no. I quite to say, Obia or war and pana, sabe. Which an idea when you're here. Right. A year or mad dear, but when you're here. And I said, what can so much time be so? And son, why are Diana and Vasubi any so? I quite to say, Brunya time ya, you would know. Obide and more now, what they are called Fufu, Sana Biano. Watch our dear but and your man. Into no bit to say, Sammy Hess, I saw for Ike bit me, I'm a bibia, numbers my common, and on your man, you give and take. I give and take. I was say, woman, dear. Oma or bra won should be bien free nipan ho. Every nipan ho. I know na ye, and no sonya mieni. I know the sonya mieni papa. Say ye here and faso e wo or maswa. First one no. Ni edikan forgiveness. When you made the bonnet chow. So we will be so we ye o ma when you make power bonnet. Right. Because say ye here or bana na wi ase nyina na ebuni say we ye odwamanfo no. Wo koto ne ne ma nyina na de koto oil. Edi be gu Yesu Kristo na yase. Yesu ka kire nse ade we ya waye no ye de bone kese no achew. Ye de achew. Ade be na waye, wa che Yesu ade. Enti anso no ebetu aba se Saturday we ade na obeya ma obi no, nyame de be pepa wo mla for 2023 ni nyina. Right. Nyame betimi de wo bone bi a waye bia no, nyankopon betimi de achew. Adoye no ya wo do ho ahyem nti. Enu nti. De bia no ya me ka kire asore ma ne se Omon sisa sa niema omo wisu a omo mpe. Akwete se oburonyin. Nowadays since the first bay badwama na nkrofo epere. Eno no ya ade a oburonyin na wisu a ompe. Ba se de bedru Ghana eye ade foforo maye. Sa na wonso no wo mpabo ne atale bi a wawisu a wo mpe no. Ekoka obi nsa a nipa no akoye na de mo no. Nti ese Saturday no yetumi gada saa nema ni nyina yesesa ya mpabo bi a yenwisu biem eye mpabo a ye to atwene ba ne ya yenwisu biem ye ntale ya yenwisu biem no eno no koka obi nsa a enipa na nya ade foforo nti sade a wo kan ye se wado ye betimi ama nyame do bone achew nti metiase ya na se adoye mfaso ba kwan wo so no se adoye akoye te se dia uguo eno ana wutwa Nyankopon ade ma wo se wo ya onyame ye ma wo ya oye ma wo ma awrade be ma wo sa na tie uhu mobo awrade be hu mobo wo ya yam ya dia nyame be ya yam ya dia kire wo sa na tie ni etosu mi nukula no e ma wonya nkwade adoye mfaso number 2 e ma wonya nkwade Zacchaeus wo ya adoye Zacchaeus ka se me pese me kohu Yesu Ohu no wiye na Yesu ba ne fie no o ka kire Yesu se samdi nkontompo agi obi ade a ene me bɔ ho san de ma no Bible se wo che de ma ahiafo na Yesu Kristo ka kire ne se enne enkwage a eden aba fie ha de na ma Yesu ka se enkwage aba fie ho adoye enti no se wunni nkwa
sometimes obi tumi hia obi anu aka cho say ade a wo de kwache okunafo we na age won kwa anya sa nka car accident we won sore intimi ni say omma no timi age yankwa right esa ma salvation ni etoso me ensan so no you free danger problems bi a me fan say ebeto kese pa no wo che enipa na de a etimi you free right ni etoso enan no so no yenya nyankopon hira wonyame hira ye papa na me ka se sankrofo me ensa na ye che o made no okunafo awisia ene obi a ohia de no sankrofo se de ne ma che o ma ewumi se o ma no emfaso wo so but da emfaso no betimi 30%, but sa o ma awisia ni nyanka emfaso no betimi abro more than 100%, because awisia ne nyanka ne de nyame ani wo mo ho akunafo titiru pa nyame ani wo mo ho papa enti enka se minibi obi ani bi wiase mu obi ani ho a owu bi, but because of niema binti inshira binti no esese yede yahu gym Saturday, especially kura ne nsore no de kura ne esese nsore ne esese akunafo ya ye ka o masam nyina o mu nyina firi nsore mu firi nsore mu o mo dwan ne nsore kuyo o mo dwan ne nsore kuyo bebre o mo tua di usi bebre afini mo de na ye ya amasa akunafo no sa akunani ne de ne nkwa ato ho last bi se me ko asore bi mu me ko ye na akunafo no ye nipa nan na pepa asondan no mu na kunani ba ko pepa dan mu na maame na twa ahwefam den a ekom de no nyamsomo sofo timba ho behwe akunafo wo nsodim yetimi se gigi sa sika na ko yetimi de kote bank nzu kunani no kwaji lo anyi se ma samba no interest enye nyamsompa nye nyamsompa na ye som no esese yetumi afeno kwa wie ya yetimi boaboa akunafo ne sa nwisia no he first ni se no na akunafo ne maame mpamfo timi gina bode wa afuum ade ya wase o afena kwa wie ntimi de koma mesofo buza se yenso nsole no yetumi apala ne bisa se ye pese ye gada bibi na ye de koma akunafo ana se akunafo a ye won nsole mu no ye boa sa nkrofo na no na ya che mu bibi yenye but ye se yesum nyame right what can asem bi ewo hapa ewo se yadwen koso ye de ye nka ase bi a omumfa mre ye nsompafo even though your program ye share that the delegation call come here say sorry won Nkoranza de ye ko ni nyina mu enso minim ochena asem de na so bepem sa bre yi de asori bi amfa bibia ma ha and I am the say what raise that point and say o sen sorry no yetimi eboa pa ye yema asori mpanimfo de say yetimi yema akunafo e wa asori no because we your Bible quotation na yakan nyame soma in fact o hwe sa quotation na etifian asem no o say onuadone ahote onuadone ahote enti say ye pese ye kire say ye doye nuanom a wo say ye edadi woni aye yema akunafo ye pese ye kire say ya te ye ho a wo say edadi wo eye ni ayeye ma akunafo endi ye de sompa de ye de botaye na ba mopa nsore no mo adopte se mo amfa meka ye de ho kura mo adopte na mo nhwe wo mo se mo hwe akunafo e wo ma sore mu a daache ebema akunafo afoforo no anadodo no also ye bie edintwere no that day ne say ye tre nipa 100 okay but if you have bomb nipa close to 300 ena omunyina ba so akunafo nko so you ask yourself for say na society na sorry as ekua akunafo ewo mu no de na omo ye ama wo and for all you know say akunani we ye be ma ni ntwama say afie hwe o metua ne to annual harvest ye de be ma no we ye den o betua ba say afeno kwa wiye de a ono de ye ni ntwama bia yetwama kunafo yama no wo breso a command ana erade asem otwere no mu se onyamesom pa ehon tie na ehun ni fi wo agyanyankopon anim ne se obi beko akohwe nwisia ne akunafo wabon krofo mi nu din wo ho no nwisia ne akunafo
wo na hohiam nya se ye kohwe mo kwa o wa hohiam ndi da wo mo wo ahohiam no e wo se ye kohwe wo ye koboa wo mo wa hohiam bi ni sabre e bi anora last market utimi to atade utimi to akokọ utimi to mpaboa ba e ma wo baba kuna ne oni bi oto ama ejanka no nti e se ye kohwe wo mo ozo wo de wano besi na wabone tofa ede amayen na fe yaba abewie ye dwumadie enti no wo de wano besi amayen na wasema etwato niema na obobo so no asi and akakakra kakra na aka no so na fe yemfa wasema etwato okay akakuma be na abono nkono emfa so a esan to aso no yenya eternal life to say enkwa eni awiye because you can Matthew chapter 25 verse 34 okay Matthew 25 verse 34 Matthew 25 verse 34 Matthew 25 verse 34 verse number 34 momenti erade asem ewo ha eno Matthew asempa eti aduonu enum ni chichemu aye aduasanan o se eno na ohene no bese wona owo ne nifa no se mo a maja ahira mo momra mefa aheni a wasiesie ama mo firi wiase mfitiase no ni na ekom de me na momame na ekom de me na momame bribidi ye na sukom de me na momame nsuo nume meye ohoho na mufa me ko mufie meda deja na mufra me ntoma me yare na mubehwe me meda fiase na muba me nchen ena nipa tenene no bebua ne se Awurade da ben na yehunu wo se ekom de wo na yema wo aduane anase sukom de wo na yema wo nsuo numeye afei da ben na yehunu wo se woye ohoho na yefa wo ko fie anase woda deja na ifra wo ntoma afei da ben na yehunu wo se wo yare anase woda fiase na yeba wo nchen verse 40 na ohene bebua ase won se nokre mese mo se moye ma me minuanom moye ma minuanom ketuai moye ma minuanom ketuai no mpacho nokre mese mo se moye ma minuanom ketuai mu ba kwen no moye ma me amen Erade asem ni amen enti na o se nyankopon ka kire o me se that time me wo prison mo ba behwe me ena that time na me da adajanso mo be flamen to it was in nipa no be say da be na Yesu be da prison da be na Yesu na onsha atare wo se se wo ye ma enketo mu bi sane a wo ye ma wunua no wo ye ma me enti mi ni se ye che bibi a ye de manyame bible say ne ya oma omoburu ni bibi no o de fam Awurade ye ka se ye de afam a eno no che se bre bi so ma ya je afi Nyankopon ho enti no mi ni se de bibi che obi a ye de afam Nyankopon ahohia damu no nyame so behwe ne ya waye no so na ono so atua woka enti se ye ma okunafo ye bi de ma enwisia ye bi de ma enyanka ye adoye ma obi a bible se ya ma Awurade enti se yantumi anye we wo ensolim yantumi anye we wo yefia this means say som na ye som no ye tan nyame no ye nye bibia ma nyame ye mo Nyankopon isan se yantumi nye ma obi a obi wo ha ni kuna wu oni hwe oni bibia kola this Christmas yi obedi oni bibia wo oni ani da so wo so tim didi ma bika ma to twene kora na obi de komoda enti se ye fa sa de ne de becha ebeboa wo Nyankopon ekayo Nyankopon so boa wo pa ele nyame so to ye nkwanem wo nyame bie soro nso mayen wo nyame bie soro mayen ye quotation a etwa to kola no Proverbs chapter 28 verse 27 emebusem 3 aduonu wotwe right enjichimu aduonu nso Proverbs chapter 28
verse Mebusem 28. 27. Okay. Mebusem 28. Yeah, kind 27 no. 28 you know. Chapter 28 27. Oh, okay. 28 27. 27. 28. Yes. Oh, sorry, Makubi Psalms. Pacheme. Okay. Enti. All right. Ose, dia oma ohiani no, eli hia no. Na dia oyi nani no, obenya enuabo pi. Duabo. Wase dia oma ohiani no, eli hia no. Na dia oyi nani no, onya enuabo. Enti bi ni se ye de bibi ma ohiani a wase hia ye fre no hia. Atale na wode bema obi a se watale betete de. Atale hia woda. Da. Ebi nsi da. Se sika na wode buwa obi a se oho ba kire osikase mu ebi mada. Ba wase se wo ahoɔden se wobetumi aye. Na se wanye na nipa no su a Bible se eye nnuabo pii. Ye ka pii so a wonim se enya ade ba ko. Eye dodo ka bia. Dodo bebre nnuabo pii. Se nipa no te wodan chi na nipa no su because of se emo kakara nipa no bedi no esmase no. Na wo no se wudi yi bi twene a Bible se eye duabo. Right. Eye duabo ma. Ti ewo se ye te sa ne na chese so ni nyame som no ne se kwasia da yakotena Sunday mo. Dabi. Ande na me ti se nyame som ye wo nipa ne nipa ntam kura kese. Sa na tie. Ene ntia o se o hene ne ka kire o me se man ya mami nua no man ya mame. Intimi ni se ye ma ye nua ne gina ho ma nyame. Ye nua ye Nyankopɔn ma ye. Na chese se nyame a wonfa wani enhunu no wo se wo dɔ no na ne awode wani hunu nua wo ne no te fi pam mo te dan ba ko mu dware ba ko mu ye bia bom no se wo no no de a na de chese wo ya ye trofo kwa na de wo nyame som no mfom so ewo asole no entimi mfa ye nkɔ heaven ene sa na tie because okɔ heaven a ye ni Methodist for side wo ho ene ye wo de ark for side wo ho ye nyina ne ye bom ba nia ede wo bɛkɔ no ye ɔma no ɛka ho ɛyɛ number 1 ne ne ye ene ye number 1 a ede ye kɔ heaven enti so bɛka sɛ medware mɛkɔ asɔre o medam ye praise team leader me ye worship me ye sɔfo den na sɛ ɔma no wuntumi de a Bible sɛ enso nyame ani Yakubu hɔ no wɔ se enso nyame ani ba sɛ opɛ sɛ wunyamso no asɛm enni ho a ɛho te na eso nyame ani a wɔ se kɔhwɛ nyanka na hwɛ akunafo ye nti na kyerɛ sɛ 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 ufiri asase so na ukɔ na sɛ nyame kɔfa Yakubu no no baby sa sɛ akunafo sɛ na wa ma wa mu bibi a me de na me ni bi ntima ma obi a bi wuntumi ko ya no ya sɛ wuntumi ya no ɛhɔ na ukɔgyina ka kyɛ nyame sɛ na me yɛ colors leader kɔ na me to nnwom kɔ na me sa wanka ntro sɛ kɔsa o sɛ kɔyɛ akunafo adɔyɛ kɔhwɛ wɔ mu ɛno na Nyankopɔn aka ma yɛ ɛna yɛ mmara na mu dia esitire Yesu ka sɛ munya biribi a mo ne obi nkyɛ adeɛ bi a wo bia no wo ne obi nkyɛ ɛntra hɔ nka sɛ empabɔ wo ya tete so fo sɛ adeɛ bi a wo na wo yere so ɛno de nka ɔn sɛ nyame hyira Job no Bible sɛ ɔbɔ nneɛma nyinaa ho mienu ma no ba ne yere ɔma no baako nti yere deɛ wontumi mfa no ye bɛda ase bebree wada roma wo hwɛ empanimfo ɛwɔ Sompa adwuma mu botae a omunya adwene omunya ya omo de hyehyɛ saa adwumade ya adekyeɛ memenda yɛyɔ ama akunafo ya wada roma deɛ na bɛka kyerɛ wɔ mo na afei yɛmfa nkɔmɔ no mra wiye ne abɛka sɛ nyame nhyira wɔ mo right ɛna yɛwɔ nipa bia so ne botae wɔ wiase ɛna bi te sɛ date na yɛde yɛ no na meka kyerɛ obi sɛ yɛga 21st a na yɛka honhum mu a obi a wɔte honhum asɛm bia bɛte ne yɛkyerɛ ase bi te sɛ saa 21st clinic na modaleta bi yɛ no on nim botanti a ɔyɛ ne 21st na nka yɛwɔdin foforɔ hɔ enti sɛ nipa no asa de saa botae wei abɛtaa hɔ a ɔmpɛ sɛ ɔno nko na bɛnya nhyira no mi wɔgyidie sɛ nkɔno nko a no bɛtumi ayɛ ne nyinaa obɛtumi ayɛ but ɔpɛ sɛ wɔn nso no wɔde wɔn nsa hyɛ mu bi ɛyɛ botae bi a wɔ ho obi a ɔma adeɛ Nyankopɔn pɛ n'asɛm nyame de ne bɔne kyɛ no nyame prevent ne free accident even kula sɛbe ɔmo a ɔmo di sikaduro ne nneɛma
sometimes a woman wa pakisi kind of bag na wo tugu abanten wache na nipa wo no kola na ni din ni heaven kola no wotimi ya adoya how much more ya yesum nyame eye papa metumi aka se eye na minim Ghana ha obi a wayi si wese me pese me che akunafo ne nyanka ana se akunafo meji achede enipa dodo bi ya no enipa be 100 me pese me che o made nyame nhyira wo papa na adwuma no so be koso apagya because of botaya wode asi so ne se wonya sika na nye ono nko na bedi wode mabi mu bi ye wo bi mu wo ha o mabie companies bebiru but Christmas we obi ene ho obenya 10 cedi afiri ni botom ba we dia wase me chebi right cha me cha me de ma akunafo nyame nhyira wo mo am nyame nhyira wo mo right so what sort no wo hefa na muhia da ben ne da ben ya sort no ye wo asusu kwan no so so tra Stanford school na ye wo ha uduru ho de na obisa sofo ima obi a be kiro ya asole Friday evening 7 o'clock to 9 and ye asole Sundays and nyame de che ya 29th of this month right ye 4 days program up to 31st right anti yakara sofo ba kon ofiri akara ono so ba be boy anti tama ye de ya asole no okay love nyame nhyira amen ade bia wahwere wo Nkoranza man ho anopɛ ne nyame nhyɛ wa nan amen abusanfo Pastor Emmanuel Fosu Giabo the Ark of Covenant Church mu no ofiri baaye maka to se na wotwe we nyina ekopem memenda no Sompa chede na wotwe enti no ye ne asofo tena ase ehwe Bible no mu ema wohunu woyɛ adoya emfaso ɛwɔ na atumi aboa ama wonso watumi ayɛ adɔne bi di so we da ase pi sɛ obaayɛ alright abusanfo na kyerɛ sɛ baabi a yɛduri no yɛkɔdwa so na yaba yɛfiri so ba na kyerɛ sɛ anɔpɛ yɛne waba abɛdi nkra afiri ha ɛno